GB we a herbal treatment ye de awono ama sciatica 21st clinic na ye expert awo to ase Ghana ha ba bia wo mo ho enkran domi market wo ho heavy do dan mo ho ena kuma senso ahia udu session so wo mo na nie dwaboso wo mo ho sunyane ni wenchi ni ba bia nkranza 0540 311 311 0540 311 311 na 21st clinic wo mo ye sciatica expert mekane pain na ye no kretrodo say na modia Jackson College of Education for Bonti National Accreditation Board for AMO accreditation and affiliated University of Education Winneba Jackson College of Education a 4-year degree program a Bachelor of Education the here say okra 6 credit passes 3 electives and 3 core English and Maths eka ho the okra diploma in basic education certificate a free recognized institution utimi koye 2-year topper and no post diploma na okra 5 credit passes 2 electives 3 core including English and Maths utimi koye 3-year diploma in basic education so we are 2-year top up abenya degree na se wanya 25 years ani ne aburo sa na wo English and Maths nko dia ubetimi apply ako Jackson College of Education make say oya admission go to yi voucher I wo ADB Ecobank GCB Bank Republic Bank and Sidapiaba Savings and Loan and dial *887*18# I wo network bia so and friend 0545 051 182 and 020 126 0290 and 0266 899 495. Hey, brasa me. Asem. Sisia de me hu obi oyade a. Wo pa bibi duru enam a. Metre ne so nkopachi number 1 Dr. Fokuo. Me brabo age yade no. Ni nyina ko. Enipa ba ko doctor de yade ahodo miensa ne board no. Diabetes, ulcer, koko. Se ni hu ato no. Afri ye na betem Dr. Fokuo. Wo be ko nam na bisa me. Abusuafo Dr. Fokuo wa bene. Obi agina tum. Obi aso yade. Obi asne duro nam. Se yare hu ti say hepatitis B. Obre na sententem kra. Awo malaria busuani nyina. Gonorrhea, white and syphilis. Nyina Dr. Fokuo ye ho adwuma. Se de nwanwa kra ne se. Wo se wo ba se ukuru pemba ana bema. Wo yire ye mema sem a. Obaya de bia ma wo. Ukuru no nko ba foforo bia ho da. Wo yire no so nko bema foforo bia ho da. Eya bibiduro kan no de ye. Enya juju Dr. Fokuo waduro bi. Ye fra no bema mu bema. Afa se oba owo ntentem no pese otetena wo mu a. Owo ho bibiduro pa. Kuma se Dr. Fokuo peti number 1. Usin kwanta so ho a. Wa se da to case kwanta so ho a. E do ba ya sabia ho. Sa wo akra. La Paz New Market Kum Hotel. Numbers ni 0242 155 935 and 0507 079 199. Awarifua mawari akusa mu akatie stimu dia so abranchi ani ababa mo sesa ware mo so amaware aye from obiantie 143 emo bibia kwa 1434 na ye krado aware ani ayonkofa manimdefo na betena se na wachira mu ayonkofa ani aware su fili adwuma ba ya na yere na ni obi dan paso ni huni amenya krado kasa fa na sa what do you mean afa na sa say media radio asemunti radio asem nkan jere say ye nyimi o memenda wei ani memenda bia numero nonson egosi numero nonkron 143 I love you. Don't want some 143 I love you. Or don't want OTEC 102.9 FM. Asem Beba Dabi. Hello. Good morning. Good morning. I'm home to say Minya Bema. Boko. Minya Bema Ghana Boko there. Boko Oh, sister near land in a blue sister near. The same on can't, but I'm going to be out here. I had a bad yes, will you black no more? And it's a car about to do Dana. No one said to Yaka. Oh, Blaunia Ban, land in a blue chick. Oh, sister near London also. Oh, but and your man makes us say, and then your man, Panama, Lemon, when were you, ma'am? What's I know, because I said, we had a send you. Hello. Yeah, blah day. Oh, I did blah. Go ahead, you are. Go ahead, you are. Oh, blah, I you. Jing and why am I a power?
Oh, but it's someone said, yeah, my father, you know, be a pampara. Be a pampara, Jamma, why, dear, my drama, said no, yeah, and wrong. OTEC 102.9 FM. Me did the Krobea Nana Yaw Asante. Shannon so. Ye yane dada noa sa pepepe. Me se e ya adesua esa ya adekre. E free to ada osi fiada. Donko e kosi bi no me ensa so. Ene me ne ma bedwafo nhia. E wo asem de ma de. E ye media fofra. Aba na abotira. E wo OTEC 102.9 FM. Eni bi nhia na de hinta. Ya yoku. Ya tija. Ni kwa abo. Ebe ye asem de ma de. Ye wa ke hinta. Shebi se asem bi ba. Ba yo shia. Ye bet na wa ye. Na yesu na. With us. OTEC 102.9 FM.
definitely get there. Osoro ene nim nipa bia ye ko na nya minipa ene nya wu nipa anyanyam bia enipa nim bia ni nua nipa ko bra wonte ase ana Dabi nipa nim enti se nipa beko benkum ana obeko nifa no wo minim wo de ena wonso wunim me de je soro nko a nanso yako enipa asasi so ayete no yete ne se twamuhyen ya beba eye nigye ebrebe so ye benante ebrebe so ye behye suku ase ebrebe so ye behye yenso ya bra base bra yenso yenya yabusia enkakra yenso ye benyini sane wo frɛ wo maame mabrewa na wo frɛ wo papa makokora no ebre bi bedru wonso obi be frɛ wo mabrewa obi be frɛ wo makokora ana bontin so ni bi be kase nana enti sa wo maame koi adofo ba bejamu wo papa ba koi adofo ba bejamu obesu wabia Aisha nenso said ye beye bia won so beko ye beye bia won so beko na osoro nko a osoro nkuto ene nim ba bia ye ko enkakra kra nso ye beduru ho sabre ya me ne wo ka se me nana owu ye mfinhia dunie ba bia wo ko no waduru ho enti wonim se me ama ba awia ba bia me ko ne maduru ebre bi bedru menso meko den kakra ye nyina ye beko ye nkyene bo enti wote asase so a ede ani nkyere hui wo kyere wo hona wagede ede ani asisi wo sisi wo nua na wagede ede ani watime wakami woni wo nua na kodie na woje entokwa ne mfa ye nkosi hwe awie yema ye ho hana ye nchiachia ye ho emfamra 102.9 FM Otaka FM sunie osuru nkuto nenim bia ye ko na de beye bia nso ye beko sabre ya ye kasei enra ena omanti asbai Ghana ye share ye mampanyini dada JJ Rollins na yuase enra Roman asafua e won kraimu ye kokosiai na ye kobobo nioma ho empanini kasai enne sabre wode papa no atompam e won kraimantam ni mu ya enipa ene omanfo ehwe nani achi na woni ehwe nani achi a wonom kwa wonom ba no asem we ye nokre ene se ebi nso beko ebi betena ye nyina ye beko adia se wo bi wu na me hunu se ya deda no a ye ya me busa me ho ene se ebre bi bedu ya me nso meda ho se ye bia na me amayi me ho ano ane enti se sabre ni duru a se sabre ne so na meda ho a se nipa nso twa me ho hia na se osu a ede ni nipa beka afa me ho wodi ane ya amanfo ho nsem keka kwa we ya wawei mani age pa eye die ntina wo bi beka se wo a wawuo no nani age akwa we ya wawei me wra ho eye die ntin wo bi bebie nano aka se me wra ho enti dia wo ye no se ya ye se nya jai eyi yo no beto akoso akosi nyankopon ya adom awuku ada say ye de Ghana man panyini dada papa J adene be kona damene aha ye 102.9 FM Utaka FM akrampo akwa aba ye ni Krobea ewiase osuru nkuto oh yeah ene nimbia ye ko nen kakra nso you get there ye beduru ho awia braimu ye hia Krobea mamina ase na ye na otufo nyankopon ase se enenso na atwe dikan ode yewuram na yenchi atiefo nyina akwa unim asem we eye asem a emodu ba enipa dodo sen na eda sore adwene se ogwo kura ho
enipa dodo say se ka ye bie ahomatum ana ye bi se obi se wada adwene owo ho pan a ahwe a ye nya nipa tu kura osore efi ne mpaso a oda dwen se owo ho anunti ane na ma ye boy ye bra se de ye bra ye pebia na ye boy ye bra no ko bebo dodo na rafi dodo na nwini sa anwumo ye a ye ka se you sorry get there enti aye den a obewu na owo no ewo ho ana eni ho se ka ye dwen sa dwen we se owo wo ho a enka ye bobo ye bra se ne se ense ne fata eke be mu de we ya ye ni nipa be se anante ne enwu se so obi fomo ya de na se ye obi ti Central Market baby a wo mo ton ento table anem ba ko pe obodua table anem table na nem ba ko a odi be si no onkasa ne ho obi ti baby koko dua ba ko afom abedi ne ose ne hiem koko dua 1 just 3 koko dua ba ko sei obodua onkasa ne ho okay na onim se ekewuo last me catch us the Krobea me se kadan ne ke ya wo me abawiase a kama ye will at say me buy ya musu because you see when ye ba no ayo how obre amanie atete sure ene wo owiase we mu ne mom say ka obo wo bre ye na wo wudi a e ka ye ni je nko a okay because guys obo ne bre ye no a owu ye no wo say na ewie dumusu na asonya no ntodan no mtie. It means also any dear will say, or the conquer or woso, or drink, sir, or bonafon in our so equanim. I think a woman because a reho neso, and I'm saying, baby, a year continue. Not only have you know where we are going, you know, I don't need a problem. Medase, enti osoro, enkuto ne nim baby a yeko, se okokoto, se wunya daho, na wawu, na woko hene niye chatwa. Eye su a wusio no ensum manipa no a wawu a ye de na kwahye fridge mu na ya beyi no de na to ho asiesie ne ho na ye kokora no eye sunsun eye suma wankasa wo ho ene papaje ya wati hoi ana wada ho ya ye hwe nani achi anabisiu maamini kosun pa na mibusa asa anyanyambia ane esu a wusu no eye papaje su ana wusu ma wankasa ho dia wo ya ne ne ohunu se wunua da ho a so ho na sesa awia yi ya chiachia mo ya ma ye nyina ye ho ha enne okọ ye Facebook ne so a ye live okọ ye YouTube ne so a ye live na mesra mo madisredie nie mo amwo Facebook no mo wa akwanya se mo be share mo adaroma eya mo nhye na mo nkantre mu nuanom se wono mo nso nhye esha wono mo hye ne boa ema adesua ne adekere no ekọ ema wono mo nso nya bi hwe wonya bisua na wonya bi edekere won nso ade awia mi wona nakobi J Junior ewo IPT eno kire sakura meka mu ye konkawe na passengers ya wono mo teka anim no wono mo ani age pa sister ni o asem ana wo bo no nana ono mo ani age ka kire wono mo se anigye no ono mo mfa nsua de Yankopon Shiraw, Mr. Host, Medase. Akwesi ben, ewo edwoso besiase. Eno o chesa akwa ya Krobea Asante binua, awie ma ha. Na PK Mensa, wono nso wokwa mo, awie yi, chia de mame. Oda se, Antonio Pon, wasi akwa ya Krobea Asante, another blessed week. Na Papa J, Ewurade Nyankopon fa ne kransie. Argentina fo, nana, ye hwe mo live. Ye wo ousuba na hene, wono nso a share yen. Eno o chesa akwa Krobea more fire yeda se dada cash wa mankwa de eno o chesa akra ya Krobea Asante show no o ye live ewa ha dada cash ya share free mind ewo pechi number 2 atiase eno o chesa dwumawura awia yi ye salutu na me maami adwoa moa ewo pechi number 2 na na chia ne mayen yeda mo ase Emmanuel Kusi blessing wonso wa share eno o chesa akra Krobea Yankopon Shira pa wate ono apamfo ene mo nepa mo nsempa mo de babesom ye wo unruly lama thought ene wo chesa akra ye na Awurade Nyankopon ase eye na wotwe foforo na Papa Jenso Nyankopon fa ne kransie ye wo Edu Charles e wo so original chase abijo woni DJ Margarito Moro market fo no ene wo mo chesa akra ya Krobea Asante
mo ye fantastic job nyankopon hyira mo wate ye da mo nso mase ye wo Evelyn Fodwo en wo che sakra ma me nchiacha wo ye good morning wa ya ha ye USA Columbus Ohio na akra ye nso ye hwe wo live ya hye ma unuanu mo e wa ama no ne no won mu nso nya bi hwe happy new week nana ya Krobea Asante awurade nyankopon enka wo ho woni wapamfo wode awura na awotwe fofurum nanso ahobambo no enehia wofa anoche wono wokutwi eno ato sankra wei no ode aba ato Kwame Isco ewo empasa so dotiem eno chese na ya Krobea Asante ono wabedwafo awia ye chiachia mwate Angela Provision Store ye won pasa so dotiem ha na ye nyina ya badem ena ye hwe wo live okay eno ye de ye de prapra ye mpredwa ye ewo Facebook ne so afa ewuko YouTube ne nso so a dwumadie no eye live na miaya hodo a ye wei eho ne beboa wo ama emfonyini any videos a ye de nam nyina no odi wani krotua wisi ebesem awie ye beda Ebanage Herbal Production and Consult of Ase omo ne de Hepa Plus Herbal Mixture Pavi ene Plasmos Herbal Mixture ono de aba omo boa yen ye wo Dawood Scientific Herbal Hospital onom ne de Dawood 360 capsules ene Dawood ointment enso aba ye wo Nas Herbal Clinic Ultramodern Herbal Clinic a se wo yade na se wo ba ye hwehwe nipaduanim ne de aduro kan ye wo Time Herbal Mixture etri di yade aduro a adanse a manfuo di fa ho enti se wo nkope bi ntoyi ni adanse a wo ya ha ho ye wo Agbeve Herbal Hospital wonom nso se aduro wo fie wonom nananom nu pa wodija wonom free tete no eno an yakura mu abesi ne ye wo Coffee Organic Tiger Nut Powder atadwisam no se wudi a eyi fi efri mojem ye wo Spark Healthcare Dr. Bosom Twigasi papa no wabin na enura wodi tu yade asenya asem ketwa ye wo Antekeba Center wonom na the Spanish garlic mixture ni capsules and Spanish jingo capsules on modiaba and a Dr. Fokyo Herbal Clinic near yade o Fokyo wa manka yade na kukuyen wonom any puti awfo awie ekuta dwumadie a yade sumi sa wo Facebook a obehye unuanum benya bia hwe comment ye be kind loud ewo afidie so sa wo hwe yen live ewo YouTube ne nso so a eya comment ma yente wonka sa won so wo line so eno beboa ama ene pa bia beba bia no wonso wonsa beka bi na mo amu Facebook no me kasa monsha eya monsha okay oba de atia me awiai aha ya ja akra oho te san nyankopon adom me ho ye pa bibia ye bokọ de sa bibia de na kwam bibia de na kwam ena awiai ye ensam wo ho Asem beba Dabi ya de ensam nso na sa okonfuo yi ye why dey oware abusua yi mu Asem beba Dabi na ode ato ne nsenom ene ne nkontanom enim se wo mabusua de obehye won mo ase contract se ye ya ye kasa yi obi asuma no ba kwa yare ode ne tia pempem anya hoto ba ko da enkran kolebu ayaresabia kasiem ya oxygenation ni BCC ne bo yewu abedwafo binom ne konfo akasa konfo se ai waka wono a bekum Asem beba Dabi obehwiehwie won edien na sabusua yi aye konfo yi a eye wonom akonta wonom asintia oso obehwiehwie won awia yi ye behwe sa asem no okay se na no ye de tomu anim se carpenter bi wo ye fundaka ene ni area wo wode ye se wunya kwoho a wo ye popular fundaka maker ene fundaka de na wunim wa hyada nso akobɔ ne dwant wa asie ya no pɛ asie ya ne nso wɔ krotia enti so ɔde hye wu no akoyi body na de ba wudru ekwantia hɔ a na wato fundaka na ne ɔde kɔ akɔde da no wuwia na ade atom na ade abefa hɔ na kosie obogu obaba biye papa carpenter ye ni fundaka de asi hɔ twɛn sɛ tɔfo bɛba ade akyen ya obi abefa kɔ ya wie fundaka ni kɔ ya wie fundaka ya wie fundaka ni kɔ wo mo duedue mu a won konkɔhwɛ a
yɛde fundaka ne kwa kosi asiɛyɛ hɔ na asiɛyɛ hɔ a yɛde fundaka na kosi no ne ti ne deɛ ɔma amfa nka ho wohwɛ fundaka ni mu a asɛ nipa no ɔbɛfa fundaka no ɔkɔda fundaka ni mu ɛwɔ asiɛyɛ hɔ ɛnneɔma mfitamfitaa bi ɛgugu fundaka ni mu kyɛnrɛ ɛsoso twahyia fundaka ne ho wohwɛ fundaka ne mu nsɛ yɛ ne mu yɛ fitaa nipa ne nan bubom sɛ ɔdaa mu ɛsa sɔre na nano mu akɔ akɔhyia ɛwɔ saa fundaka ne ho na kora ɔno mu di gyaa to fundaka ne mu ahyɛ no no nsɛm wɔ sisi yɛ no ano ɔhyɛ awia yi yɛbɛhwɛ saa asɛm wei nsɔ na yɛhunu baabi a susuan ɛde borɔde ho no ɛnso bɛfa ɛwɔ afidi kɛseɛ yi so adɔfoɔ nsɛm ne dɔɔso wei no ɛbɛbɔ nka yɛ sɛ dodoɔ no awɔ akyire yɛ yɛde ba abɛsom wobɛtumi ajoin ne yɛn na wahyɛ yɛn Facebook and YouTube ne deɛ ɔkɔpɛ link ne ma wo nua a wobɛtumi ahwɛ bi ba Facebook ne deɛ hyɛ to wɔ timeline na yɛnhunu in the course of the week yɛbɛkyɛ yɛtiefoɔ a ɛhyɛ yɛn dodo ɛwɔ Facebook kɔpɛ yɛn dodo ɛwɔ YouTube ne yɛbɛkyɛ m credit mo a mohwɛ yɛn dodo ɛwɔ Facebook no yɛbɛkyɛ m credit sesei no yɛntwɛn ma afena no kora nhyia ansa yɛbɛkyekyɛ ɛnnura ansa ne a yɛbɛgye ani ansa enti atiefoɔ monka makoma ɛntom yam okay ambafo kwa ha kakra akra kwa ha kakra maame yubi bi no social distance yɛ adwuma na bra w'anim na ensɛm a yɛbɛdi ho nkɔmmɔ yi atiefoɔ ɛnte wɔn ka yie wate bra w'anim odi de sɛ eno eframi amasaka okay maame ama mani nsaw wadi mfie sɛ 54 aduonum nan wadama ufiri he ne ba ha asante kuna ha ya mampɔn kwa so kuna ɛde asɛm ɛna amasaka ɛde waba yanim ha wo teke ha me sister panini ya na odi ye nyina anim wo firi mu dadaada wo firi mu gya ye ma miensa enkura nso no mu sisa etimi ma me bɔ modena hwɛ nkwala na ma omu wie pɛ ye wo mu nyini eti wo mu nyini ye no obia ne timpompa ne da fisi ne nkwala ne tena yare kase bia ma obia da ne ne nkwala yi tetia eti mre yi mu ye kakra ye beto abaye na maafo yi kwayo maafo yare ye ne ye bɔnu biara na chese yare na ni enyan eti dako me wo hono ma na ne papa frema akwaso frema papa ya nkwala no wo mo papa ebe ka chem se yalomo frema hu na me ba na sem bi aka misuro no na maafo mo yade no wonim hu bi wo sindi kunu wo mo didi ni kunu atamti wo na eye saa de no ena se agya ku ne oso kura oni ya ni ye adanti no amo ya mane na abusua ne da ho ena agya yedi twa akiri fi sa kura ne ya pere ne nkwa ma wate aponti eti wo mu ada ya beto aba no dana na yi kwadwo maafo free aguna hospital ebe fie eti ye de anim se bibia ni hobi nti da ko me wo ho na ya aban so efrem won kran tema santimi mu ya me ya na na wo mu de adan wo santimi mu makoda hospital na so say yi me baaye no me ya hwe nya yi da ko pa akra na me kasa afi wo kasa wo ntene kasa abi nti do mbe frem me frem mu an say ya je na to general hospital wo tema eti ye me ma me baba ya kɔ hɔ me nua ba so wɔ hɔ wo mo kɔi ampa na kyerɛ sɛ ani enyan nti doctor fo no bɔ akyire ede ne kɔ kwalibu afei na edene eti wo mo frɛ me na sɛ asasade a me kɔ mpai bɔ akɔgyina mu ama akwala no na wɔda doctor ede me so me ne na mpai bɔ asa ɛyɛ ya aba no eti me kɔɔ no enokra nyame nim kɔ bɔ mpa ye na bia nti me ba ɛnam sɛ ne ka ne fa me ntwam na mkosi wɔ papa ɛhɔ papa kwaku aduani na me kɔbɔ na mane sɛ ne asan bani eti me du hɔ pɛ ne papa ne yɛsɛ wɔkɔkɔ yim te ne yiri me mama no so a na yiri asɛm ɔbɛka sɛ asɛm afiri maka yɛ ɛna asan aba bie wei na ante saa asɛm wei deɛ mo nsɔre na mo ansɔre a yɛfie
ye fi asaman e bi si hokum ye mema nyina eti abasa ne de mo hwe ne ye na nsam afrema be ka ne ha no enya nsam ketwa nam se Asante ene agya ku wa ha nka mbu befu no pa fi so ne ye ani ne ye enkwala ya hwe wo ma ma fe ye wo maduru se wo mo kura be hwe ye bie na fe de enipa da sani be kunkum nya Nyankopɔn mere a odi ku wo de sa de se nya adwuma eti me kwa ma antena so me kwabɔ me bra mu nyina amane abusua no so twa hia emi afiri akwaso afirima ene okunu ya aba eko ede omo bai esa asam a mate amakani firema ne gyetumu esa an okunu bosom bai te bosom ne baaye no ya bosom ne ka kire ne se ya aba mo adidi natam enti se wo mo ameye amamra do mbe hunu kra no wo mo mpe eti wo mo kaaye no abedwafo nyina hia ema ya aba eko no se ebusa no won so de to so se ya no kre ya ba na nka se woni ni nipadua na ye phone so no ne kwen wadidi natam watwitwa no bosom mpoa wasese ne nkwase agimi kromfo enti wo mo na aso ne mu enti ye de ya bobo wo mo ye no ka kire me se ene me bra mo ye no se ne sa se ye be ne den wo mo se ye nko abisa ena me bra mo se ne wo no ane ho no mo be ko abisa eti wo mo ko yi ni nipa ne bi kwa e ka ho se wo ya ba ekon ho nkwa ya ba ekon ho ya ba ekon na ye konfo no na ye konfo no ena wo se ne bosom bai na ye da kire me ho ni mu ans ebi ne bosom bai me ba frema na di ka se wo mo ko bosom ne so na ne bosom ye kunu bosom bai te bosom ne ba no ka kire ne se ya ba didi wo kunu ene ne bosom atem nti bosom ne se wo be kire wo mo pa ena me busa ne se eti bosom ne baaye no ya wo wote bosom ne kasa ye wunua pa ye nyanche o maame ba papa ba no wantimi anka bibia ankyere bosom no ana abaaye so abusua so wantimi am obi amane wo se bosom ne ka kyerese ne papa no anko bo na amane no anka se akwa na abusua de o mo ya amane eti ho no obi a mema mu aye ne bi eti de ya aba ko be kan sa an ya to ma na o se ye ono ne bosom na aso ne mu na wadidi natam watwitwa ne mpoa enti bosom no na aso ne mu enti ena na ba ko ya akwani won so se ne yankwa abisa ena on se ne yankwa abisa de be ko okunu na aho ya ona ya be ko na aho etimi bra mu yi nipa bi se wo mo nko wo yi nipa no freman ka cho se na ka sa asam na ya asam ketwa ya wo yi nkwala ena mbra se ne nkwala nipa mayi wo mo sisa wo se na ante amate ko ya de na se me mo ne me ya ka me nkwa mo bosom de me pia minim de mo de be ya me ana se besi wo ho timi da mo bosom dem de me nko ade me nsi ho ena me bra ma nipa koye ti nipa no koye no mo koye a wo mo se ye ntwa akokɔ e ma bosom no eti wo mo etoport nkokɔ mienu no mo de koye wo mo twa ya se na akokɔ na da wo mo se wafa wo mo twa na ada ya wo se yafa nti akokɔ na fa ne de ye betimi ahwɛ no na moka miri wi odu enwa mienu nkokɔ nsia snap da so eka ne ye se snap eka ne so bio me yodu 10 million enwa mienu enkukọ nsia broni nsa da so eti mra basa na me bra no so ya yare for stroke ache no eti wo ya no stress na sesa na tie dia won do ne kwa agreement say ya ba ne timi kasa na so timi sori afiri ne yade ampa so transia obema ne 5 million odwa ba akokwa miensa na so kofa ne ba ne wo fa ase na ode na ba efiri ososo akwara ne ho nto no onte nani onkasa e ka ne yebo sese ya aboka abromosi akora gu yachi a yentimi ntua enu achi no me ba fire ma no sori a asam ne ba wo musa asani nua ne ho te se da ana wo fa fon okura afra wo mo nkra na se bibi te sa wo sori a wo hu me bra ne ba toilet no hu na na mo mpesika samune nam ena mo ne nam na ka mo de sika ne ma yen a enka ne ho nto no wo firi wa no akobusa wo papa ai wonne nam na ka mu di sika no ma yen a mo ko ya aboade na ka ne ho nto no kwan na e ka sei frema no konfo ne yire no ye wo nua mema ne wo mo no enura kra da ye baba ko ho ko ogusa wo pon mo ne nam na ka mu di sika no be ya amamre na san ka ne ho ato no etin sam na e koso no abro adwene ne nti ase aso ntim ne me bra mu nyina ya adwene ene wo mo so onya wo mo mienu nyina yare na wo mo se me fa meda ha na de wo mbia no mo nkire ye Asem Dabi Mami Amasaka ena ode sasem we abedaye frema ninua mema kwadwomafo ene yaba kwadwomafo ne edinka yare
on the ne ho atono onto papa bi kura on esi won okay ena ya ban so de sese na no akatum ntumi nkasa ntumi nya hwe da bia o sigi ne si ne so ebere dan no no frima no ete se ni kunu bosom ena ache ni nua mema me pa cho ho de ntumi nkire mimi nko hobi ede na frima bai wo ka kire mo ya de ya busu ando anka hwe okwa ka kire wo papa kwa adueni na okwa ka kire no ya de wa anka hwe ankire ye nti sanya papa no pofie wa me kwa mete ya de anke nte hwe ya busu na wo damu no a ya wo mo abtu ye mu no de ke de won te ya hwefre ma mu ye hu ti ya de wa anka hwe ankire ye konfo ya ba ko ene ne yiri frima obe ware mo ba no ache encha ne mpra na eno no wonya ne ho ade ma obi a ne mpra ene watutu abetna ye so no wo mo ko akom ne ye yese ne mpra na eno no wo nware no ma obi a ne mpra ne frima ya ba ko wo ne yire wo ho ne mpra ne frima no one na wo one ne nwe one ni ba frima no kwa wo ne mawi enti ya ba ko we ya ba ko wo kona ono nso te kuna hobi ono nso te kuna hwa enti kuna hwa na ote a oye ne konfo no me pa cho an ehwa na na bosum fie ne wo me pa cho an Asem Beba Dabi ebra a won mu kwa abusa no bosom ne bai me pa cho me bra se bosom bai wo se we ba na okọ we ba na okọ wo se bosom bai enti bosom dodo sei na obra anom se e bai me bra be se ba mi ansa de e bai mi ansa na e bai no obi aba ade asem e na okakere wo bra anom wo mu de ya se ba ko na bai ya yo se wo se wo de mfra Moses de be yo wo na etia e na me bra mo etia mframa me bra mo ne kan nti me de me man kwa dem ho bi de wo mo bai wo mo kan ye no o se etia mframa bai wo ka den wo se wadidi wo mo atem wadidi ya ba ko atem atwitwa mpoa nti wo mo na ache no wadidi ya ba ko atem atwa no adidi ne bosom so atem enti na o ma che anuanom no frema ni nua mema ne yedodo sen mienu pe ya o se ne maame wo sen miensa enti frema nua mema ne mienu na sei o mo yare no na frema nso age atum se eyampa se ni nua mema no edi ne mpena no atemu ana waje atum pepepe o se ye dey eno de me mantimi amusa se ye dey efisa nasem no ya ba ne sei wo firi wo mede ne kotema no ache krom akra na kuna wo ma ho se ye bi a ye de ne pa ma ya ba ne krom ma ho etimi wo masem we ye me nwanwa ese nti wo mo ko ye no na me bra se konfo bosom ne ba akwa ka se an do ade ahwede be efie no wono na de nwansena baaye na ya ba ne te enkrai nti do ade ne number ma no no yo ne kon ye no ya ba ne wu a ebi foforo so be wu aka ho elu so ntira me de ba fi se yenim de obewu mema no meme wo mema mienu na we so wo ho me sta so obi mema wo fie wo yenim de obewu aka ho enu nti nya aka ho ne ye de asem na bedare ha okay wo maame a ye no wo kasa wo ne oba frima wa asem de me ne ni asem bia no no ne me nkasa de ntia me ba frima ne de o ye ni tanfo dadada frima te wo no o ye ni tanfo me nya ne hwehwehwe wa asase so na sai bra no me ne ya kasa na ye enti mina me baba ko wo ware wo bo ase na na se awu ya obekwa yie no me ka chensa kwasua ye bekwa yie no ayi o aduru so ye bekwa yie no ye be firi ha ya wada no se maintenance ayi na na bo achum nya ka ya bobo nkrofo nya amane na ye da na wonte ayi no sa no anu okunu no ko wo mo akom na akom no kra ka chensa bia ma me kwa akom aba wa anka na me de me ko mayi me ba me nam di ka ba wupuru no mo mfiri kwaso obechia mo ba wa anchia me ana mbo me bra pani na mane se hwede frema ye ya wa anko me ba so a me na medical ba wo ba ya wo beto me fie ha wa anchia me ana me se me nya sa de me na me ye panini eti da bia me nto mani mo nya mma nto anchia me am so me nchia no ene ye dite wo okay na che se asem wo montam tum da me ni se ote bosom ho me matena bosom fie da enti eba se ye nka bosom sem a meti ase ote bosom ho na se asem ba na ebafa obi a wunim ne ho a otumi gina na mu esre epachew de ma nipa no bra frema ni nuanom ho asem ba ye bra no wo ho na etisi ni kunu so na ni kunu kan ye bosom ne be kasa ye no frema osre ma ni nuanom no eno bi kra ye da ye tena asere me bisa no sa akomfo ye nyina na ne kwaso ye susu nyina akom ne ye kom ne ye hunu bi sa bosom kra ye bibi obi a wo ho a na ofacho sa na ye serew ensakra denti na wonu ampa ya omudi wachi so okunu bosom kra se watia wo ma
wontimi antonsa ketua bi kura sa na bi a mode hia ne wo mo so mo ponko ne yire ne me nti bi kura na facha wo no wontimi anya saade a na che sa wo ye nipa bone ni wo pese okum nkwala ne tugu enkura no so ye nhwe ma ba bi a wo mo aduro no unku wo mo ngusa ye nhwe se nyame mre so na wo fa wo mo de afan na mre no so na pese wo kwato be ment na wo kum onu amo no de a anya dwuma oka de ai ate wo oni hwia wo ka okay ma yen hwa de bi sa asem we yi a wasie yi asie yi maame saka ugidi se frema no ye oba no oni ni kunu no aka abom ene wo makofa sa ayade bi abeto ma ne so ana eye musika bi ene wo mo pa agi ade nti ene wo mo de sa ade na ba ugidie na mebusa na me de me gidie pa de me gidie de just de frema na ka no eti se wo na apie firi wanum se se amete ye asem a me ka no ena mo ti eti de frema no ka ye no e ma hunu se wo ye nipa bone fo ena wo mo yesa wo ye nipa bone ni papa fi sa se nya wo akra ye wo enya wo akra ye wo fi sa asem a wo de akwa papa anim na agusua bebrebe ye twa ahia no antimi ansai na se ye mo de a me dem nim se de waka ne de onom jitu mu wa abusua ni nyina nim ma akra mo ho mo kutata de bi mo record e wo bia nu mo asem ye wo fi kra okay Adofoni adehia mutie 102.9 FM asemi eye awuraba akwasue frima ne maame ewu oni ni nua mema mienu ba akode kwadwomafo ba akode yaba na de sese wo yare won kan yana no aka atum ontumi nkasa bio ni nua kwadwomafo no ono no yare na nsan no otumi kentre ne ho enkakrakra na frima ne koka kire wo mo papa se ne kunu sumai bai sumai ne nkasa yemu no ene wo se ne nua mema kwadwomafo ene yaba no edidi bosom no atiamframa ene ne kunu ya beko a wo ye konfo wo kona atem enti sa wo ma me ye ho amamra obeku won ampani ampa amra ntia mienu no omuni ahoto ena abusua ne fra nipa mienu omode hye ne bema na oye bontinsu ni ye konfo no bedwasre de ena oba ne bekan na bema ne nso gitu mu se ane eye na bosom ena eye wo no saa na se wo behwe na yade na firi hɔ a kotwa nkokɔ ema efai se wo mu betumi enti wo mu betua sikapa opipidu 10 million odwampa wotua dua mienu enkokɔ ensia na wo mu de shinapo atoso aba ansana wotumi aya amamra ne amane ama frema eye ne yire ne mpena onkohu abusua enti ne mpena enua mema no no enya onomo ahoto okay kwayomafo on to say good dia yare na na hawo na me ye adwuma sa kasagu bibi ni mu na me ye adwuma sa de mu anse me kofo ana de ye mba ekwan hospital enti din so si me so ana sa se me ye fa me kwa agona te de me kwa agona no da agona be na otweminu ene de mitimi kwa ansole enante bogudem ti me kotot kwa na age se me yiri ne su mu na de me ko toilet ha me junso nyina wo dem ana mo pepel do ma me de me di bi sala me yisi sa na de me kuta ba ana fe de me no do no na de me ho to be kakra mitimi de enante be temas ko ntimi ko adwuma korada onko adwuma da bra wanim kakra ohom fa de enso ya bi wa no kakra why okay unua ene ya ba pa choma chiriba se die na ato chiriba no chiba no ntia pokora die na aye no what say yes die na aye no se Mr. na me di na chini se odi na tem one na bosuma tem ti omo na ye ne sa ha okay wo didi ya ba kwantem me di na tem unua ya ba wadidi ya ba kwantem pacho be kasa metia na ye toro se wadidi na tem a edi atenie ena munua koso afiri ma se mo amoye ni nua mema no mo akade a kire ni kunu nti a ama abosom no ebuafuo da de tie ne se ya ba kon Mr. Freeman no ya konta wona ne woma ne busu ne chairman no ene wasa de ene Mr. na de twimpana tobo baby a wura no enso ya no da asem kire me hobio o se sister ye dey Mr. no ya konta na wona na won kwalansia no ye friend say aje kwame aje e wokona wona na won kwalansia no
ɛna ne yi kura ne ya bɛɛ kɔn ne kyame ne ya bɛɛ kɔn ɛna wade ya konfo ya abɛɛko ne kyame ne kwame agye na ne mo sister kosu afremu awo ma mu nsia aha ɛna de wasa ɛne ne atwe mpra enti wone ne kyame ɛyere ɛna atwe mpra ɛna nuna me sɛ me nua no te ya ɔka sɛ de wɔyɛ no ɛntwɛwie ne saa nyɛ ɛna wɔsɛ odidi natem unua no ɔfrɛ konfo no pacho fera bia na me ni hɔ na me ni hɔ am so am kɔ adwuma ntino adwuma bɛn na ayɛ me crusher operator crusher na got kwale kona okay sese kwame agye da so ɛyɛ kyame de ma ya abɛɛko pacho wagya yɛ na man gyaye am sɛ asem ya sɛ wagye ne gele fini sɛ mtem sɛ onko obiem ɛna ma ni gyaye pacho asem bɛba dabi sese ya wo ho atɔ pacho sɛ de kakra hye first no amenti sese wo wɔ hɔ adeɛn na woteɛ ɛwɔ nipadua mu sese de ya na asɛ awode me asa awode nanso unua ne deɛ wate sɛ ne ho nyɛ da no a mo nua baa akɔso afiri mu abɛgye to mu sɛ ɛyɛ ne kunu bɔsɔm ɛna ɛyɛ mo saa na wɔ hɔ bi nti wanim na saa asɛm wei kɔɔ so ɛde asɛm ɛna wo kan me nkasa no ono hu me nkasa me nkasa asɛm ne baa no me nkasa no ono so nkasa me ho asɛm ne ma yɛ na no sister ntem te sɛ o ne yɛ firi pa ɛdeɛn na ɛkɔfa mo mienu ɛntɛm a ɛnwɔ baayɛ saa ayi nua kso yale yɛ ɛna ɛdɛ ɛma ne ba saa on kasa hu me otwam so hu na me twam adɔfo sese manya akɔso afiri ma ɛwɔ ahoma ne so maami akɔsua aha yɛ Otek FM asɛm bɛba da bi program so nie ma han akɔso afiri ma han o Otek 102.9 FM akɔsua wote me nka me chia wo monsan empeno yie na monfa de mame ya won nsɛm baako mienu ebusa akɔso afirima yewia ya abɛɛko ɔkɔmfoɔ ɔno nso yɛbɛfrɛ no ɔno nso yɛwɔ asɛm baako mienu ebusa no ɛwɔ afidie yi so Antonio Pon ɛna ɔse nua ni nua hwɛde akɔ akɔba akora yɛ Krobea asɛm wei ensɛm wom na mumusɛm mubɛti mu yie okay agosi afrema aha yɛ Otek FM asɛm bɛba da bi dwumadie so nie ma aha o why come on radio not talk oh hello what menka metron papa mo pia bibia bɔkɔ deɛ Agosia Monfa hamfrɛ no aha nye ya aha be ye ye na bay Ebanage Herbal Production and Consult ene de Hepa Plus Herbal Mixture aba Hepa Plus Herbal Mixture no eye aduro na sa aduro yi 10 Ghana cedis pe ene yeton no aduro wei ye de call Food and Drugs Authority for ɛhɔ no ɔmo yɛ nhwehwɛmu no ɔmo se ɛyɛ for the general well-being enti sɛ woyɛ obi a sɛ yɛ a yɛkasa yi wo nipadua mu no ɛnneɛma nkɔ yie wayɛ kɛse mmorosoɔ wo nsabuo mu nyɛ wo mmɛnsɛm mu nyɛ wote ya wo nipadua mu wa wotumi hu sɛ wonte apɔ ɛwɔ nipadua no mu ɔdɔfoɔ kɔpɛ Hepa Plus Herbal Mixture Hepa Plus Herbal Mixture sɛ nkɛbɛtumi a sɛ aduro wei nko adeɛ na awɔtwe bia enka no baako ate aduro ne yɛ ɛma ho yɛ den ɛna sɛ wohunu atridi yadeɛ ɛho mpɔmpɔnsoɔ bi ɛwɔ nipadua ne mu a Pavi ɛne Plasmos Herbal Mixture ɛna no nso yagye atom ɛne sɛ onya nom bi sɛ wo honam mu ɛna ayɛ hyehyehye wani so kyiniw asa wɔdew asa huhuro dew mogya nyinaa awe wonam ano ayɛ mmerɛ wonom Pavi ene Plasmos Herbal Mixture no a don hwere kropɛ wobɛhunu change ɛwɔ nipadua ne mu enrei adɔfo ɛyɛ o ɛyɛ pa kɔ baabi eto no bia na tɔ Hepa Plus Herbal Mixture
Topavine plasmos eba mixture ho nanom na hwe onipadua no se ne obenya ahoden fra yen unti bibia se a 0542 778 572 and 0542 807 907 ofres ahoma we ya no bekasa okay nyankopon ya adom abrewa yipum akwam agosi afrema otemenka amemu ahabo otaka fam so agosia off air dia no kasa ayete wonka oba on air pe onkasa ana ayente wonka ogina so mompenu bio na monene nkasa na mene KNG for emmo menkomo a edikan sesia manyini enyini no konanim nti eba ne saa montwiro ngu krata ne so na momfa mame afi mu aduonum nan enye isi se ubenya wu akrabre Bema akwaba nya na umpomu nyame adom bia boko okay me tam heba mixture no eya me ka ho asem a ahokeka ene speed ya me de kano no enye bibia ntia o eye anwanwadwuma tam heba mixture no enu ni bi ka ho wadama som nene bohu de wuruma ye yo medasi na yemfa enchemfa ma obibia mfambra uteka sefidie so na awie yi mesre se bebia obia obenya brani adaje na yetimi ne wasom simatia wa ena mo se apomudi wasem hoi ehuhia ye pa se obetimi enya brani adaje na oni asom abom ena mo se de bia na meka che se wo ho na abusuani nyina anigye ewum a ya na ede ye pa nanso se yawe betina abusuani mu na se da ne da nyina no akwakwa ti se akwansie bi a eda abusuani na da nda nyina no esimu kwan e wa abrabom a ya na ya ye pa ne se entina time heba center for ye de adura ye friend no time heba mixture na afen so KNG heba capsule so e de aba ebe boa siesie ama obibia apomoden so atimi akosoro e de ama no na akwa drugstore pharmacy heba shop Lances chemical shop biara be bia ton aduro wo mu bia nso a kaisa on sa betimi aka adura ye friend no time heba mixture na afen so KNG heba capsule so ibi na so atimi anono ma na boa siesie ama apomoden wasem no so atimi atumpon atimi e de ama shano se obetimi afre doctor sabi yara amadegusu a make say na doctor no atwe nkomo ntremu na asemi se bia nso doctor timi e de ama mesre se ye na ma no obehya no nso e de ama mesa ye na ma no ye 0244 417669 0244 417669 so first time eba center for ya baje ofeso ntremu na asemi se bia nso ye timi e de ama onuadofo a otemenka ma me ma unya wo ya na asemi ma wonte ho ate se ya wie bia ni hono mo obada sani asetrem anase yawe bia ni wonu ma eba ise ba besiesi odasani anase ba be ye odasani ye na emom no yawe eba ise ebetiti ni pedua no ebe ha ni pedua na se ni pedua no empo se utira ye ya no watwa onkwana so e wasase so enu ntina bre bia se wo hono ma eso otimi dwunu wapomudin wasem ye se de ebe ya ekina bi ni enkofo hawo eni amane bi nso emfa embrewo dan dan nyina ya na meka che se ebe hia se so sorry apono pa se na se u fredi e wodan mu a na wa ba abontina ebe hia se ubedi ka check wapomudin wasem no se na esifa etie wokoda no se na wapomudin no esifa etie na o sorry anopa no se na esifa tie yaro bebre na wasase so e he ni padi ni benya etiti ni papa e wasase so yanso wanhwe ya umbro nyankopon kora de ma wo no yare enti ebetimi atwa so e de ama wo nanso na botaye ne pa wo e wasase so no na onwie wadwuma e wasase so anu nti na sese obi biara sa wo yare o onyare o e so tinu badura frɛ no time heba mission etimi aboaboa wo ye esi so ni padua ni ye pa na yare bie wo ni padua no ma edi unya no ni nyina nso etimi afiri onom e wo so tinu badura ye frɛ no time heba mission nitima yo hu adwuma ye frutinim akoka na ase na yare bie edi unya na ase etete wo no etimi apam na afiri ni padua nim
ama won so etimi ato ebia sabri a otimi nkan won nante ana wo bre wontimi enante ye ukotodwo mu nyina ya wo ya ukotodwo mu hwehwe ama na ase nyina taatai wo je wo ana enje anokwasem so obi kro ho no ma je so nante simanum krampo ana sebe sani pe na koma no ete anesa obonse na wo home ntantantantantantem na no home nyina ete ontimi nante nko na nim kakra empo so nu obi krampo na enante na so mu ko ba bia ono nko betimi agye ne ho aka akire be ye mprenum ansa no maduru ba bia omoko enam se na ho odin na wo se otimi nya etimi di nante no sa ho odin no eni honom emfa ma ne bio eno nti ana mekanfo adura ye fe no time eba mesha edi ama wo obi bia yare edi unya yare eteti wo no unya time eba mesha de bi na se wo no no ma eye ni pedua no madwuma kopi mutirim koka na ase ama wo ankasa hu sa ho odin mapanso aba oni pedua no ma yare bi edi unya yare bi eteti wo no afiri usu akọ na mesan esra wo fo bio se mesha se time eba mesha do no eye de ma mofra a o madri mfie dum yenu eko ni se wo yawofo na se otime nkasa abre ya mesra ema time ba mesha empa ofie da enam se eye adura se ba nipadua ne so a ede mre na eye na adwuma ena mre ne so ede ye adwuma ne ye mre kitwa bi enu nti ye frɛ no time eye emre no enti obi biara wo yawofo otime nka so obofa na adi mfie dum yenu eko sabre ya abofra mo mofra no ekura eko school mu anase mofra no wo school mu no anakwasem se wo yawofo na so otime nka o to nneoma ma akwara na ko school mu anampo so kwasra akwara no wo school ma mesre se chance so beto time heba Mr. Doni bi edi ama abofra no ya wadi mfie du mienu eko no se de be ya abofra no so benya adoni bia no nom na dane de nyina abofra no ho abeye dene na wofo nso atimi aboa mo na masum so atimi adwum ofie na yarewa anaso ha obi na ba abofra no so school mu kakra ne afre wo na ma pressure eba mo so ofie no na ne nyina nso atimi agya ma neoma nyina nso atimi akonkan so edi amount mesre se obefre yen no agye nkyeremu de akiri wadwen de awonti ase bia nso self time eba center fo a yatimi aboa ma nso wonya wayaresa ama nyoma nyina atimi akonkan edi ama mesro ye na ma no 0244 417669 0244 417669 patriote ni time eba center fo ye na ma no 0244 417669 sa ofrenya ye no ba twetwenkomo aboa mo apomudi wasem na atimi akosoro pa onado fo atemenka ebia wo de wunsi wuntimi nidi wasase so anokwasem se dane de nyina na adane ntokwa wo fie enam se so ye bema mpo na se dane de nyina kwa adwuma ba na aduane oba ba yesi wono ba no wantimi andi ni se de sa eba sa na de ntokwa ene abufu atimi abafie enam so ba bia ni hono mo be se na da agye ne mre adi akogya ade anase ode awura kitchen akoye aduane ade asi ho na beba na ode osi manum nyame de mini padua no maye mre mintimi nidi mintimi ntibinwe na oba no betimi agye atum ahwe wo sa da bida ebia no de bechew ba akomienu miensa etoso a onuadofo anhwe a ede asumbo betimi aba aduane kra so tiranye ya bema abufuo betimi ma aduane so ahwe agu so se bebi a wokoye na akodidi ye no kokoda ho nanso ne oni padua kwa no ahoɔden a wosanka ni padua ni nya wanumu ato a wonanu nti ema wuntimi ente da na se wuntimi nya ho fama emfa ndidi no sane nyina onom time eba mesha na ebeyi wanumu ni nyina afiri honom a wanum na ya nwono na nti wuntimi mne ntasuo wuntimi krampo no munsuo no ebepam ni nyina afiri honom ama ho so atimi atomani oma nyina nso atimi akonkan adiama debi ameka jo se empo sa wo yoba na se bema na se wadidie enya saa na sebe wa gudie krampo wa mpamu no etie enam se debi ameka jo se broni krase energy is the ability to do work obi biara woni energy no wuntimi nya adwuma ema ne nyeye apomodin na mayetimi ye adwuma obi biara wa apo no apo so mre no wunye adwuma krampo nyeye enti mpo se wadwuma betimi aso ani ye se oba na se bema ewo ma agisi wadidie mu nso no kama enam se aduane na wudie no emu ahoɔden na na wuyusu dia ma oni padua no enti na ɛse activities ade bia abeye bia no uhia ahoɔden na watimi de aye na obenya ahoɔden nso dia agisi wanu madura ye frɛ no time eba mesha na timi abo oni padua no ati wonu amafi watimi adidi na afi utimi didi nso odidi ye no na afi na ahoɔden na nso na eba ni padua nim no enu sabria ye wo mu ehia so bahwe wadidi mu ye so utimi didi ye na afi nso tini mu nsuo ye enam se radio wo ho kakra krampa na amini muawe utimi so ni padua na ensuo krampa ye den wo suati bebre ma ensuo firi ni padua num eba sa didie na afi nanom ensuo nso ye na betima esa nyoma we nyina ma wo ahoɔden so atimi akwankan dia time heba Mr. na unya sa obenom bomodi aso obefre yen 0244 417 669 0244 417
669 Quadra Store Pharmacy Herbal Shop Lances Chemical Shop biara won sabet mi akedra your friend no time Herbal Mr. Nibi. After so a friend of key and Herbal capsules ye dra. I bear support to immune system no. I'm immune system no etimania and watering. Mecheni pedia aquano. Obibi oni pedia aquana watering any mono. Ayana wankasa unti mi crampo nye bibi emani ye. Yari bie chemo yari bie ko woma. Ajisa no ba bedin kra ansa na timiako na enre na mpesa oda ho so se. Key and Herbal capsules ye dra bear support immune system no. Amani pedia aquano so etimania na watering. Into bibiara wo hono ma. Why week e wo ni pedua mu no enam so wanka so ho timi se ahoden firu ni pedua no ma wo hu timi se ene de me hu se me honam nya me fine asa ene de ahoden bi agire firu ni pedua no mu eye KNG eba capsules ena no mo betimi aboa asiesie ni pedua no kita ni pedua no ama ahoden mapa etime ba ni pedua no mu empo se wo ye oba wase ya wo hene pa wase take kawo utimi se ase ho no ma na asa infi ho no mu no ekurukura mpa ba ho enti se wo ni be ma mpo hia eya wo nkwa na wo te wonya ni je biara ewom ama sabe wo ni be ma hia na moja krampo etua message so ba no madura ye friend no KNG eba capsules na etimi aboa iso ha no nyina de firi honom ama sabe ye ekuru na aba infi honom anaso wase na sabe honom anwohunu anasa insansa ba egu honom ama nsu nyina egugu wono ni nyina betimi agyae ma ho nso etimi atɔ sanso na wo ye be ma atemenka wakodi mpa bi so agro enam se immune system na ye winkiti no ama sabe o how kakra etimi aba oni pedua no so ba wonya adura friend no KNG eba capsules na no na ebustu immune system no na immune system no etimi nya na ho ɔde a sanyarwa ni nyina na ebetu na se e de afura ma ho nso etimi atɔ be ma nso firi be ma eba wo ho na be ma mo hyehyew ojo te sadwo nso do no wa ya se ya wa ya se twetwon na nso kwadwo nso a entimi ma ojo nso na emu apai mienu eye KNG eba capsules na wo hia se obenom anokwasem se be ma bi wo ho na be ma na so tia na ete fonwa na efon no KNG eba capsules na ono ma ebeboa atwa sa nyama ni nyina so ama be ma na se si ni dadam ma ahoden nso etimi abam na watimi da ye adwumadie bi a pese wo ye e wa asase so eye KNG Herbal capsules and then in your time Herbal Mr. na no kwasem says so in your time Herbal Mr. no na adonum KNG Herbal capsules no miado for as said they were 12 fufu amana ton kwa pem na wa wasan yi wa de adie eba sa na ahoden ne de no aya na eyen soronko Quadra Store Pharmacy Herbal Shop Lances Chemical Shop be bi atun aduro en be bi atun nduro ton bi akọ no ma eye time Herbal Mr. and afen so KNG Herbal capsules no ye na ma me de ma woni asori so no 0244 417 669 0244 417 669 so offer time for ya bejo first mo ya da say adofo we aye prince ofri KNG Herbal ene be kan yensa ena wiei KNG time Herbal mixture ene KNG capsules no ehon komo ena watie di aka eye wanamoni a obetuo kope bi tonom na wonom a ebeboa wo ama enepa akoso ama wo ogu ahoto Ebenezer ewo ye YouTube ni so bi ene osi Ghana na ya Krobea Asante Dabi amom ye tensem wo na semi die ano hye Davidado ene osi akra ya Krobea Asante awiema ha me wo kwada so ena awie me hwemo na nei wonim se so obi tete se obeku a se nipa kro ne mra nidi de enti adenti na abusua no asem ni ba se na konfon beje tum wo manim se wono no wo yesa no wo manfa nko post station ama mra no anso bi Argentina fo ena onmu busa saase bi owusu Desmond ewo YouTube ni so bi ena wo say hello na ya Krobea Asante ye frɛ me Desmond na me wo kotokro ana kokotro ena awia yi me hwemo me ma me filish owusu woni abusuafo ni nyina wa ha na ena awia yi onmu tie mo live ye bɔ mabaso ene mo adwuma pa na ya Rose Junior ena wo say akora wono wapamfo awia ye chiachia mo yenso ye wo YouTube ne so a ye hwemo yankopon hyira mo pa ena ye wo onumonyamfo Baroski assembly member wo asesrewa ena wo kyerɛ sakora former president nso yankopon emfa ne gentle soul enso ensieye Emmanuel Jemfimanu ena wo say I am humbled ene words anana waka no yankopon enhyira mo ansa na ye bɛkɔ no na eye kona asɛm bi a afiri hɔ abɛtɔ yanim abusuafo anuanom ntem nua baako ɛna nipa a wɔne ne wɔ hɔ
ɛyɛ kɔnfoɔ ɛno akɔbɔ ne papa amanneɛ sɛ deɛ nipa a wɔne ne wɔ hɔ no aka nie yɛafrɛ kɔnfoɔ ama ɔno nso se ane ɛwɔ abusua no anim na kyɛ sɛ wɔn mu bɛtua sika snap nkokɔ ɛna afei enwan ansa na yadeɛ no akɔ ne nua ba a wɔn mu bɔ ne din no ɛyɛ akɔsua firima awia yi akɔsua firima mɛkyia wɔn ho te sɛ good yɛda awurade nyankopɔn ase da wase sɛ wia yɛafrɛw ɛwɔ asɛm bɛba da dwumadie so wɔ tɛkɛ fam a wagyeɛ so akɔsua kwadwomaafo ɛne yɛ abaa wɔn mo yɛ ɔdeɛ yi onuanom ne wɔn mo mmienu nyinaa onua kwadwomaafo nansɛn wote sɛ no ɔyare na yɛ abaa nso sɛ sɛ wote ne nka ɔno nso yare wowɔ ekunu a yɛfrɛ no ɔkɔmfɔ yɛ abɛɛko wowɔ kunu a yɛfrɛ no ɔkɔmfɔ yɛ abɛɛko a nipa a wɔne ne wɔ okay no kwasɛm bɛn na wɔm sɛ wo akɔsi afiri mu a yɛ ne wɔ kasa yi kɔmfɔ no aka ama akɔka kyerɛ wo papa ama kɔmfɔ no abɛto n'anum tuo badwasrɛ dɛ sɛ ɔno na unuanom yare a ɔnom yare yi ɔne na bosom ɛyɛ saa no kwasɛm bɛn na wɔm deɛ na onim fa saa asɛm wɔ unua kwadwomaafo ne yɛ abaa kwadwomaafo de sɛ ɔyɛ anya papa no na ama no yɛ papa ɔno nkɔdidi papa no atɛm ɛna ɔkɔtwitwa papa no mpoa mepakyɛw pii na hwan deɛ na papa no nim ho bi papa no de abaa de na ɔkɔtwitwa mpoa ɔkɔtwitwa suma mpoa ɛdeɛ na sii yɛ a wowu nim ɛdeɛ na mesii yɛ a menim mene deɛ menim no sɛ yɛ abaa frɛ papa no ɛne deɛ ɔde dɔma no ma yɛ abaa de mepakyɛw ne simi nkyerɛ ɔfɛ papa no na ɔstate didi papa no atɛm tɛsɛi didi na asɛm sɛ ne nkwasea yɛ abɛ kokorɔfoɔ awiawia nkokɔ nkwasea mpani wosuma akora mene ne so ta no sukuu mekura ama ne so aka no so bi na wogyina hɔ ne busa ansa deɛ na mayɛ wa wodidi matɛm saa ana ɔsɛ wɔbɛfa ne nua abaa ana ɔsɛ obi bɛfa wo nua abaa na adidi matɛm obi bɛfa wo nua abaa na ɛsɛ odidi matɛm ɛne papa no ɔyɛ menua no ɔyɛ papa no paa saa ka so na yɛ daa na yɛ som da ɛyɛ obi tɔ adeɛ saa ka na yɛ som da na nipa wɔ hɔ na wowɔ gu hɔ bebrebe ɛdi papa no to sika asoma obiara tii bi saa da no na yɛ som da na yɛ kuru da pɛɛkuo na yɛ som da na yɛ kuru da pɛɛkuo nti saa berɛ no na kɔnfoɔ ne suman aba saa ka wodidi na tam ne suman ma me paakyɛw na suman mae ɛna ɛdeɛn na kɔnfoɔ yɛ wo nua bɛrima no nti a ɛmaa ne frɛ no ɛdii natam biribi ankɔka papa a ɛnyɛ grɛdɛ deɛ na sii sɛ wo na ayɛ bɛrima a ɔba a wo ne ne wɔ hɔ enti deɛ ɛbɛyɛ biara no wobɛbusa sɛ no woayɛ me nua bɛrima no dɛn wobusa no ɔka adeɛ na kyerɛ wo mese wo na woyɛ ɔba a wo ne kɔnfoɔ yɛ abɛɛko ɛwɔ hɔ ɛna wo nua ɛna afrɛ yɛ abɛɛko adi natam na wowɔ hɔ enti wo busa a bɛrima ne sɛ ɛdeɛn na wo nua no ɔde ayɛ ne nti a ɛma no di natam saa anaa ɔka adeɛn wokunu na meka dabi o wo ɔntɛm ase ye akɔsua afirima akɔsua afirima mese obusa wukunu sɛ wukunu ayɛ wo nua no deɛn enti ɛma a wo nua ne frɛ wukunu a wodi natam yi mese me nua no bɛpakyɛ menim ne nɔma nti mentimi frɛ no abi tie deɛ meka ne yie mese wo wukunu deɛ ɔwɔ wo nkyɛn obusa wukunu sɛ wayɛ wo nua bɛɛma ne dɛn wɔfrɛ no a na ɔstate didi natam ɔno onim deɛ ɔyɛ na odidi natam ɔfrɛ no a na odidi natam enti sɛsi ɛyɛ a yɛ kasa yɛ abɛɛko nim deɛ nti a wo nua ne frɛ no dii natam na ɛneɛ yɛ dɛn nti na woka sɛ obi fa wo nua ba a ne sɛ wofrɛ no di natam dabi ɛsɛ meka saa kyerɛ sɛ enti obi bɛfa wo nua ba ne fɛ nipa kɔ anim yɛ fam deɛ nti na ɛma woka saa deɛ nti na ɛma woka saa papa de woni no ɔno susu no ɛdeɛ nti na wofrɛ didi natam
And I pass a good job to do that. One song can once one cast of money behind you. I don't know for the dinner. I was your friend, and your won't and your won't and a wunya yaba, a frere confoni di dinner temana. It means that I saw for them. Unyimano, me say, and your won't tea, and a ma wunya bear man a frere confondi dinner temana. If I saw. I found a mecca, 7 minutes of funny dinner, some kind of mecca. Now, the only Abema Bema on the wall, I did not tell wounty, a dientia, nice a winning baby. If I saw the means to make me a turn on the bois. It makes you to meet each other. Okay, conforna candy at your so no nequiyaba. What's over there? On nequino, on nequiyaba. Or conforming Catholic, or so to tell you to Manfua, and probably Chinese to the Inano. Enti konfo ni se de na wunuane be ya be ma wunuane ho ato no. Ade oba ya ma ni wiane ho ato no. Ah. Ah so se de hu fi so mo medwane so mo dwane wi a ho beto no. Omo de de na emedwa no. Ah so medwane no. Omo mfa de na emedwa no. Omo mfa de na emedwane no. Ah. Na ngo obi ani ma se na kasa no kwa yin si ase ya bo ka. Minim akwasi afreme minim wona mi busaw se konfo se unua no emedwa no e na mi busaw e bia onfa amonche wonfa dombro mi onfa tete sapo ni bi ana enema sapo bi na emedwa no enti na mi busa se kire me se de no se onfa medwa no. If I told you, that's a million of Canadian, you know, dear. Let me go. The band of a part of my money. So much over your so many down in the go to the Ghana and the finger. That's how I also said that you could have a now hobby. Now almost for me, I'm a man, I'm a father. Then I start to the mercy. Acacia. And to Obayano, conforming Canadian a trail. Papa, me was I'm a friend of Mumudia. Let me know. Yeah, the bad panic I said, and some glass and I did not come. Acacia, what someone woke a won't say a year bakum you know, a see her, ne see her, empire ye, mammy. Wadama, what they say, Papa did to speak her out. Emma ni padom yina create ye. A fedia was say, Naya Sumau, and I will buy yena ye casasem with yachro. Enti Diana Yanocre, which is switch. Speak out, will be TV. It was an Obama money. Obama money, sir. Entiania Oka, dear. Why you wouldn't into ma wouldn't and the dinner them or cardian a trail? If I turn the incident, this one no. This one no. Now, Adentina, why wouldn't ya? And now Fred Bema one in the wall. Edinatem number what the friend no buy and wo just a number no. Now one free wunya na musan say adentina me be ma me ne wo ho wo friend no edinatem ada no anya sa. Apanta and the man friend and ko ade menti ya friend patcho fi. Dientia. Me say ane de menti ya friend. Dientina am want to me amfre. What friend and say ane de menti ya friend me who got go to 19 ya friend say man friend. Why wouldn't him dientia ama wanye number na amfre wunia no. What's the man na man friend me no. Me say me patcho de man friend da sebre. Answer. Enti de ukunu kan ya no gidi. Oh, so kan de dey phone to buy o kan na say me gidi. E say o ka sana wo di atam no na agosofo nyina o say me gidi. Unu aya aba what na no asem. Dabi mention na na asem. One ne wa asem ana. Ni asem ya papa. Ana wunua afre be ma wone ne wo ho edi na tem. Se wuni unua ne number kura wo de telephone number en wo de frɛ be ma no. Wo ba ye wa nye number no amfrɛ wunua na amusa ne bibia. Wo nso se wuni unua yi ni asem bia. Isa bibi wo ho. Anya atemi de an fit ase ne de. Na me wo ho. Sa ta ye me ba pani no. Ye se ba de pani so ani ye wo. Asem ba Dabi. Asem na zi asem ni. Santa na we stage on na one of the that Santa we did na come de na me wo.
ọ̀pọ̀ ìdílé àtàndé bó sumi champo àbọ̀fọ̀ nyẹ́ dàkú pé ní odi champo a ọ̀dẹ̀ ẹ̀ka ní mpùwà mpèrè ni yìnyín ẹ̀ndẹ̀ ẹ̀nà mẹ́wọ̀ hàn. Otwa de mpùwà sẹ́sẹ̀. ọ̀ wá pẹ́ sẹ́dẹ̀ nsàmì wò sísá. Akọ́síà. Ẹja. Debia uhunu wabusuafo a wo de bɔ wɔn so sɛ ɔmo mmra mɛyɛ amammerɛ no woyɛ saa deɛ no. Mepa akyɛw mepa bɔɔ mepa fiti ase na ɔmo so ansa no kɔbɔ papa ama ne nkɔsɔ papa mmara mepa me papa hɔ metu anamɔ mprɛnsa ɛkɔ me papa hɔ me papa ntumi a mɛka ho hwee ɛbaa saa no ɔfrɛ ne nya no odi m'akyi na ɔne ne baa hɔ ne ka kyerɛ ne sɛ ɛyɛ nkwakasɛ na papa ne ka papa ne wɔntumi nya ne wɔntumi nko wɔntumi nya ne hwee ne baa no so didi papa no atɛm ɛwɔ me papa n'anim hɔ a ne papa ne firi hɔ no ɔamɛka ho hwee biem patro pii enti Akɔsia yi wo gye tum ɛwɔ yɛnim ha sɛ ɛyɛ wo kunu yɛ abɛɛko ɛna eku unua yɛ abaa. Ne kunu yɛ abɛɛko de wɔntumi nkum ɛsunsun mu asɛm. Na ada na wo a woyɛ nua baa na saa asɛm wɔ yɛ asie na bɛrima asɛbe ɔfaw ɛna ɔno nso na abosom ne ba bɛhyɛ no wɔyɛ pɔnkɔ na wo nso wonka bi mfa ma wo nua no sɛ saa na ɛteɛ deɛ a. If I told you, you're a man, father, you're a book to German in any way. I never. Come on away. Me, my book to this time. They are feeling me down time. It's in your soul and it's good with Mayale. Okay, be man away. They can be man, yes, one, they can be my book to Gina, Mr. Mayale. Yali will see. Now, you see. Okay, be man, Yana, what's someone is saying. I thought so Mujano. You already all kind of Mujano. Asem way, but Modia you man no. Obi or Wabontia o Tio, Afa dream yachini trim say, Wo, one bema, one in the way. And I'm a person who can boom. Namo J. Mwabusia Hosika, and I'm the one who jabe. Sasem will obey you, one say. Me say, Obi or Wabontia o Tie, Asem we sheni trimu say, ne say. Asem waba unua bema ena wukunu ana bema onene wo ho se wafre na dinatem atenie na bia kana abosom enti abusua ne mra ema medwa no wo se ya wubu nkotodwe wa wo kwa abusua ne ho ekobo abusua ne so se omumra no omumra medware wukunu no ene abosom no ena sesi a wunua ne dawuo so wa wo so tumi kobo abusua ne so se wo omumra meye enti dian na enkyere se edian na enkyere se woni wukunu konfo no pese mo kabom na mo de mabusua no etwa abe ubeyi saa asem we ya no sei if I told you emra abusua ne ko na na mo so no what try to say sumo na ma wo mo no yen so tue ene waka tse o be ma na didi na sem enti wono ana aye ne saa enti o se ne ho fidi a wo mo meja no enti ajare ni mu ene o mo chi dedia obi je o mo chi dedia o chi dedia mo je 500 tan ene waka tse o mbajin tata wo mo di ahoro no na mpaka ni mo e ba ya ne se wo charge 10 million o ja mi ana nkuko nsia ana kasapla ko mi e ba busuafo na nyo sa ne line na so wo mo sra ya ma ne ba 500,000 5 million ana o ja ba ko ana nkuko mi ensa ta ta mo sai o mo charge sa na mani nyina wie ya o mo sra ya wudi o mo da ase ko ye no then sai ta dia chi ye no ibi so mo ka bibi o mo ti anti go da awo ka hwe obi a esom ti ba na so no na mo obi atam o twampoa ba na so no na mo obi atam o de kwa yi ase o de kwa nyene eti mi de mi no eno na me gina so abusa wo se obi atome nkra de abasesi a se me musa wo se wo wonya hye o se woni ukunu no oni ukunu na kabom e na mo pese mutwa wo abusua na be o se ni nso be ke twa abusua na se o etwa wo ma be abe ye twa wo ma be ye twa wo ma be ta na obi se me musa wo nti na me busa wo no Dabi ye twa wo ma be se wo ma ye da ye twa wo ma be se mo gi wo musika Dabi any pan wo good anymore say o ti de jano ada wo twa wo na anything ada wo twa wo na anything e kura ye ne kura mpo no metio e pa chopi sa sam na wo sa media e ka se metimi yi wa no na mboa I didn't you think to answer this one thing to na ka now se kuna hene o ka kuna hene o se na kuna hene aye den Dabi obi na egusa masam ana na ka che o ka se kuna hene kura mpo enti kura obi na egusa masam e wa hana na mi gina no meda se atiefo hey
Anthony Opon osi hey abusua bi mu ensan so no na wa wunua ba mponie Thomas Amankwa was in the woman is so troublesome. She is happy about her brother's sickness. Master Gambu, any GH Somisted and fireman. Yenina ye tio live. And every ever cromwase. Ye fitem. Okay. Anonso anono. YouTube for ne kasano. Yeah, so adia for mamutie enti mo na munim sane eko meba Ejebo, echenya babeju. Oh, mawurade ni dede bebrebe. Spanish garlic mixture na me di ho adanse akere wo no. Ena sesei de ne capsules nso aba. Eno ni dede bebrebe yo. Ono kwa. Spanish garlic mixture ne capsules na aba no. Sesei de ya ye ne stronko na supporting immune system. Esan ye ma obi a odwonso ntentem. De na ni so tabri no. De ne nase tatai. De na koma bɔ ne periperi. Ena esan na ne srade e woni padua no mu. Sanso ena boa ma mogedi afrisane e woni padua no mu. Ana afei obi a pampan e wona nu. Spanish garlic mixture ne capsules here abai. Se upe bi ato a e wo Kumase no ubenya bi e wo PFA pharmacy. Corinak Heba, Danny Heba, Fred Mens Heba, Misty Heba, ana afei KNG Heba. Any drugstore pharmacy shop bi amu so no onsa ebeka bi. Shanen so oba wa fefro de o ma akwada no fo ana afei akwa woni mfie dumienu entimi enum aduro yi bi. Frɛ 0266 114111. FDA ahwehwɛ sa adwadie nkra to yi mu agye atumu se eye. Anokware moma yenka na Spanish garlic mixture ne capsules here by the eye du papo. Kana kabiem. Chala smart food obi benya wa na free ade e na apomuden so yensia nkokwan energy protein dietary fiber iron vitamin B12 and C omega 3 folic acid molecule and selenium and wasum dia go future life smart food aduane mu me pochinyifo Thomas bi se o magime aduane bi nkosonhwe setimi sanyare wa be se wo hane akire asikyire yade mojabroso kokram ahotutuo o de epua be ma ne hunsu agene no aye mre wo mpam de ne nase atata stroke and de na pos wa ye future life smart food beboa afei de aye abusuan chemfa multabella sogum wom enti regulate sugar level no san ye adwuma kwa nkasa enimu sana diabetic theory no so boa woni a enya asikyire yade sickle cell typhoid asthma brantia ne maba awa ekwa gym mompe high protein nubinto oba bia opese ne yefunu ye flat no wonya smart fiber any zero smart food a future life smart food diabani ya Bolivia enterprise na kofa nuani ye ba o mayimu encrying wani Ghana Telecom University ni your opposite Kumase woben sofolai alignment ena tema ubenya biato evergreen supermarket fre 0246 010150 0242 878090 future life smart food about that ho ban never be true betting so mame the wood ointment eye kama papa the wood ointment with the true wia ohuna baby na ye wo ya ebedu fom enkuya African Health Legendary Ointment of the Year 2018 award winner Asem ne yakin akuyafo a wakọ afuom aba no wabre afrafo a wakọ epo aba no wabre adwadifo a wakọ adwom aba no wabre adrobafo a wayi gears ya drive a na wabre afitafo mesinfo obi asasabro ha no meka ja hwan wudware wie na wo de wood ointment twia wobehu da obeda mewura mebe nko mi sisi ni mekotoje nyina usisi mpo de enyo na abeka midibi ko twi ho nyina na do wontam the wood ointment our pharmacies herbal and chemical shops titru King's Walk Herbal Okaishi Dodua the Wood Scientific Herbal Hospital BM Ubenya phone numbers 0241 244012 and 0201 681717 the wood ointment Fetchina Beko hey when we send your police in your draw imbusaba mesa amama hoaden refuse to grow any offense wa beka ho ahoaden immune system o nyankopon e de awura ni padua no musam ye ho ban no enna sa wonom imbusaba mesa e pagya immune system na bribia ya yare antimiu sese die amanfo dodo no a na di imbusaba mesa do ne ho adanse ye sen enyarewa horo anipa enyina etimi ba ne so ene nyarewa kese nka ya wuti ni din ene ho ka na oyemu
ehyew nyina no ebo ye ho ban afiri ho enna wo mpo a omo wanyarewa ne dada no omo nom doctor enuro no ennom imbusaba mesha no a emo mo ahoden pintin ya wo mo ntimpo se yare ehye omo ho imbusaba mesha ewo kanshi ene o maimu babia yeto enuro etufo mfre 0246 208496 MDA ahihye se adwade nkrato yi magye atomu se ye Ataki ene yati denne ni nyasa mua yare kwankro adan ko danna esem komu amochim ho a enye mekafo nask heba clinic ede amamo nask heba clinic adokta ekukudam ene nintire ene mfidie a yede abegu ho boaye emehwe yare bia mu na yehu ne poma esibre nask heba clinic yare bi etese awo ho sem stroke onwedwe ene hawo fibroid diabetes anase nam yare ahodo koko yemkro ene hawo bema wa mre Bama utabiesa prostate eho ensem ene hawo anase unumpe ene ho atechima malaria ene ne kekaka ho ni nyina se odi wani chirem on nask heba clinic yo ahinema kokoben ye ne hose no ene di anywhere enkran taifa yo Dabi junction adjacent Fairview guest house so pesa oni etwetwe enkoma 0244 120269 ana 0271 989197 bomode so do how ene kodada nyina eba abedai nask heba clinic nyakopon enam yeso ebesa yare ama ho ato pese nask heba clinic ye number 1 21st clinic say eba sciatica no ho every usisimu kono a woto ase ho no ntina fa usrem ekosi wo na ase ho no ebo betimi atutu ama wo ankasa wo hu ba bia enye enti 21st clinic wo mo na ye sciatica expert e wo Ghana ha wo mo de bibiduro so ho bibiduro ankasa ene besa o yade no masa de machine aka ho yade bibiduro ka ho ne asa de wato machine so ya san ya o massage bi ye wi a herbal treatment yade awono ama wo sciatica 21st clinic na ye expert a wo tu ase Ghana ha ba bia wo mo ho enkran domi market wo ho heavy do dan mo wo ho ena kuma senso ahia wudu session so wo mo na nnie dwabo so wo mo ho sunyane ni wenchi ni ba bia nkranza 0540 311 311 0540 311 311 na 21st clinic wo mo ye sciatica expert. Manager, good morning. Good morning. Oh. Neka me no ba be susu asembi ho. Say me doctor wo hwe me wan homa so yi. Kan be catch yourself a wife ko hon. Doctor ben. Doctor Bosom Twejesi. Hey, one no him wife no. Hwe, ye chi ye nyina no. Bosom Twejesi na asom yiri mama hu ni say. Ene ma asiase sesa. Na no ne ma be hwe no na ni age sese bibia sesa. Doctor no wonro. Se me hia no a. Enki asie me dadada. Ono de wa ya bibiduro ni abrofuduro nyina o. Atiefo so obi huna ma ne wa yade mu a. Sa ya wa yiri wunua wa sore ba. Ana wadamfo ya nentem na fa no koma doctor Bosom Twejesi I was Spark Healthcare. Aha, I didn't want to know. Spark Healthcare. Wana wa yare gunso mu yade ahodo. Wana prostate hawo. Wana wo brebu mu yare wa ahodo nyina. Wo diabetes adropa. Wana stroke abubu nyina sori anante. Oh, Spark Healthcare. Oh, Spark adaginim. Say typhoid o, say malaria o. Onipa sa oppressor gina soro na mafomo a. Spark Healthcare. Oh, Spark here beba from 10. Sa wo firi odiom o kwanma so a. Won sa benkum so. Wo tsana na okọ bridge no so. The number is 0241 641415 and 0503 440286. Sweet darling, my beautiful baby. Hepa Plus mystery ya ebusinya num ebutinye immune system a. Abosumi pinyi obia enya rede. Ti ase emedo. Tie Hepa Plus mixer enya adwuma ebeye no nipadua no no afa kura na ebeye nwanwa mo. Aduro ye ma ye general well-being. Ebusua pomden hu hia me yie. Esne bibia. Ebusua watanum Hepa Plus mixer no. Won sesika hospitals. Wo save e de ade foforo. Entime ma no mpafie ha. She, we Hepa Plus husband. Radio fa Hepa Plus husband. Enya won so beye Hepa Plus wife. Na bono. Hepa Plus mixer. Apen for abato mo manufo ne nkwada wo nimfie dumienu nka ho. E pharmacies, chemical and herbal shops. Atufo mfra 0542 778 572 and 0549 297 463. Hepa Plus mixer. Emma pomdina mapa. FD ahwehwe sa ejedi nkrato yi mu agya to se eye. Hey brasa me. Ade Asem. Sisia de me hu obi oyade a. Wo pa bibiduru enam a. Metre ne so nko pechi number 1 Dr. Fokuo ho. Me brabo agye yade no. Ni nyina ko. Enipa ba ko doctor de yade ahodo miensa ne board no. Diabetes, ulcer,
koko se ni ho atɔ no afri ye na betem Dr. Foku obekɔ nam na bisa me abusuafo Dr. Foku wa bene obi agina tum obi aso ya de obi asena duro nam sese yare hu te sa hepatitis B obre na sententem kra awo malaria busua ni nyina gonorrhea white and syphilis ni nyina Dr. Foku ye ho adwuma sese de enwanwa kra ne se wo se wo ba se ukuru pemma ana bema wo yire ye mema sem a obaya de bia ma wo ukuru nko oba foforo bia ho da wo yire no so nko bema foforo bia ho da eya bibiduro kan na ode ye enya juju Dr. Foku wa duro bi ye frɛ no bema mu bema afa so oba owo ntentem no pese otetena wo mu a owo ho bibiduro pa kuma se Dr. Foku opeti number 1 usin kwanta so hwa o said that okay sin kwanta so hwa e do ba ya sabia ho sawo akra La Paz New Market Kum Hotel numbers ni 0242 155 935 and 0507 079 199 Okay, yada must say Adolfonia this year. Ya call ya samba bio a higher 102.9 FM. O tech. If it is so, and a sabri ya can say, Uti. Asem we free Asante kuna abeto yenim e honkomo ena ye bono. E wie ye beda Dawood Scientific Herbal Hospital ase. Onom na de Dawood 360 capsules. Edura eyesisie mu adwuma no. Eye wonom na de aba. Se adura yi se wunya bi na se wononom se wo ye bema na oba. Na wa ye mrempam onom a eboa. Eyi fifiri ntinim emasisie no enya hoden ememogya edi mu atrantwie kama. Ye wo Dawood ointment enso odwa so. Na sa Dawood ointment yi oba bi ya wo ya ye se fatwi na ebeko. Ba bi ya wo nipadua no mu bia no fatwi edura na dwuna wuntumi na fatwi oye adwuma de obekọ aba no abre wabubu agu ho fatwi Dawood ointment. No more a yanom 360 ne Dawood ointment ne bom na beboa wo. Ba bi eto no bi awokọ a bonu emienu din to bom nanom ebeboa wo. Oba uteke fimfia hakura obinya bi. Fra doctor no e wo 0244 886437 obeje so. Nas Herbal Clinic eye ultra modern herbal clinic. Baby a wodi wondwuma eye ahenema kokoben. Onom ni wholesale no ena edi animhwe. Na hai se wode wo yade no akyinie na wunya no yi a bra. Yade mfidie ye nipadua no nhwehwemu yade aduro beka ho obenyiwa hoto. Se ye nompe mu haw eye stroke awo ho na aye wo den a oku a unya bi a bra. Wanya liver ana kidney mu haw o prostate problem abam enti yade catheter ena akotum. Problem bi e woni padua ni mu a ubodi a na wusu fakai besi ahenema kokobin station na peta si se wo ko hose onomu ni hose no eni di animhwe fra 0244 120 269 time herbal mixture ote honkomo adanse amanfo odi fa sa aduro we ho enya adanse wa se 3D yade achew woje wo ho anyi a per time herbal mixture aduro we na Food and Drug Authority fo agi atum sese wonum ato untumi ni di wani so nyina akinu umogya awe waye hoya wonamwa na wu him so odofo ma na moto per time herbal mixture aduro ni bi nanonom na ebeboa wo pa oba KNG Herbal Center ye womrom Abidjan House wa atonso na akogya nhyen KNG waso ye ba ko wa ha duduo bia wo penu benya enkrunkum nso abenya ato ba bia ton no bia nso wuramu a kasa wo per time fra yen 0244 417 669 Agbeve Herbal Hospital ewo adakogya ache fakaye kwadwo so kasa mesi wo Kwamu station no opposite pepepe ene ye Agbeve Herbal Hospital na heiso oba na se wo yade atena wo so wakwa na se nkwa ye ndroi ye nanan mu di jaye mfiri tete eno an ye kuremu abesi sabre yi aye kasa yi enti wo ba ye de abefo nsa no abeka ho ye de mfidie be ye nipadua no mu hwehwemu ye nu papa no ye de bi beka ho wate enti wo de yade bia eni wudi asie no bra na ye moawo adokotafo na ben je doctor number 0246 59 5256 ukodwom na wukoto adura pomona soap eni ni cream ni bi fedware fastra honam wani nsansa ne nkabone away etridi yade achew Agbeve fever ononom a ema ho ye den umogya atawe emojadura mekamfo ama wo eye bibremu de eye Agbeve tonic onomo a oye fe kama oba bi yo ya
ya miemfa agbevebam ni bi emfa nsraw maybe a tone will be ano okwa ubenyabi coffee organic tiger nut powder atadwi samno adof wejetu ato a 100% organic atadwi sam udia eyi esichire yade efiri umojam e reduce sugar level kakrakra ubehu ahrom na esichire yade efiri umojam pressure na walls o sesa bi wuni atenkampam o cholesterol ene srade yados wo mojam doctor se enye otufo ohunu de wonye di atadwisam na wudi ebeboa wo ene obi a woyam watim udi bia mamu da ho kama tumia asiesi ho ama ayefe bra wo take femfia ha na kasa wo pe atadwisam ana bra breman ose kwadwo street well wash laundry ne nchan ye wo ho UGC kwane so ebi wo ho Freyen was 0247 995 160 na wone atadwisam for no oni yankasa Spark Healthcare Dr. Bosom Chijasi papa no wono no waka orthodox ne herbal medicine abom na wodi mfidia peso na wodi di ni dwuma no adofo o mama doctor mfiti preko pemfaduro nkan wo just wa ye hwehwe mu awie Spark Healthcare papa no waben mu amwanya dwunso twamu hawo mu amwanya prostate mu hawo pressure esichire yade stroke liver related problems bia momfamra Spark Healthcare Dr. Bosom Chijasi papa no aben owo odiom anwoma sunsuo mu ha ewo kumase ha ne number eye 0241 641 415 unya fresa ahoma we ya only Dr. Bosom Chijasi ebekasa okay adofo enkoma na ye boi ye kwa ahoma so yene okonfo in question okonfo ya abeko yene kwa kasa konfo ya abeko aha yo take fm asem ba da bi programs ni ya mo aha o konfo mejo so ahene we ompom te sai ma nyame adum wadaroma oben radio twa ho free ho kakra ma me na aha da so my feedback yes sir na my feedback okay konfo wonim krachi bi afre no ya ba ene kwadwomafo ya ba ne kwadwomafo pa cha di pa no jina okura me mo no mini no na wonim awura akoso afrema akoso afrema me yere oba me ne ti onye wo yere na emu mo yo oba wo ne ne ti so oba me ne ne ti sebi sani minyanku na busuanti na meka na wonim sa kwahwe afrema wo nua bi afra no ya ba ne kwadwomafo menim se ya ba ai mafo di menim wote kona ohuna so ogina ho a obehu no mafo di ogina wa menim so dinka ka so omumu bia ni ho ogina ho a obehu omu ntina mebu sa asa do Dabi man ka se me se ya ba ne die ogina wa menim no na ya ba afre oda wa frame da bien ti ne ma ne frɛ wo konfo dia ma ne frame no di kai aya ko se frema ne ba ko e frɛ no e ko me ana unya kiss nti o frɛ ne se o ma kwa si emfa ne kotu ana o ka tan se Dabi e dia akola de e boni a sabi e de so ajino ana ya ba no ka se wati se o ma frɛ na ka yen se woni bema bi to e frɛ ko vo be ko woni na tu kwa no si ai you the stay phone to speak out ya ba no jina wodi atembia na men ya se no se bra na wudi me and ya o kandi o pebia edidi me ni ma bo so na ke de me se enka wa de tia so mi no na ya ukuda me shefa me goro ha enti na me yere no so ayena sibi freman wa yena si agro na ya goro na si ni usuma de mo ampani fo me nchen ya ye din komo e wu ya se freman fo ebere na ya ba no yes on fa phone mama am bi phone o ya hello na so se se mo fremi ya hello
So ofresi wine phone so. Ofresi ni nua ba ne phone so. Eya akwasu afiri ma phone so. To aso onfo. Ana ono ka so onfa phone ne mame. Etila me wo me ne mpanifo wo ya bosom dem aye ya mamre. Ana me gi phone. Ana so mo ka kire me say. Sabi konto. Ke na me na me ade. Ko se prima e ni nua. Asem baba dabi. On prima me ne entra. So on prima me ne entra wo re zenye problem. Ai. What ni minima ko so. Sabi kunde kura na mo kafro wa jana mo kafro. Sabi kunde kura na wa challenge ni nyame. Ya be ku me bosum film bosum kankan. Wonno mo so tawo mo so. Kana ka bra. Ukasa na finiye. Asem baba dabi. Otu mi twinya na fi. Mi twinya na fi na so okay. Paka amate. Ne mo se ejanu ma odi o mate so mo ho dia. Ndo mo nchiro mutu. Ana mi de medical sa. Ana sabi mi a wo didi mate mo no. Oba na kan se opancho na so mi de mi ni problem but suma na wonne ne so tan so de. Na sabi ebu sabi konto kunne kura no wa challenge no. Oh kunne kura wa challenge no nti se me bosum film bosum kankan no. Wonne bosum so tan so dia. Ano de ene o. Oh, emi de me ma tuma da almost 2 years ni kura me de me nwene wo. Finansane no omo frem say ya ba yare. Na o maame no a odi asem na ba ho no okobọ ni papa mane no ni papa ayere bo na mane se emre bi me yere frema no ba ha ama misuma ba ka jen se pocha na bo ni kwa matem di odi no afa na mere na so ni papa na mara na mo ni nkan wa se e fra papa na bo mo papa na ama ana mo de metim ba bi wo mo fra mo ka na so sa se mo e dia ene senetie na mche mu chiro mo amo ba ya no so a maame na ene ya ai mafu no ba o omo emma siman fie ha eni pa fu le ba e do mba ya na ye si suma kan se omu metwa kokko ampa omu twa kokko no se aye no kure se suma na achina onka no ko no ampa su ai akoko na fai ya ko na fai na bo se obeja ma na che wo wagu ne hufi sabi obi a wonne nso tan so de se so dware no wonne nso tan so de a udware no wie na sabi wo fra ne ntuma na wo yem bibia wie a afra na bibia wo ne waka oh ana se suma ka so baji o mo 10 million ana o mo se ne ba 5 million o mo so o ma sheda o mo ko o mo san aba o mo mai yenti fi yenti kutamenti jame oh e ko pe se ena aja metifi a meju mo ha mo ya dia we mo konfo ya ba ko na okasa wada ma o ma menti bibi ase kakra wa ha ebra ya ban frɛ wo no oka kire wo se die nti na ompene one ni nua na setena so wan ka bibi an kire na ujiri se ye die nti a okay ujiri se bibi wo ho oh me de minim se bibi wo se bani voice asem wo ne so ya mo amane a untimenti asem na so okay ene ya ma me hwɛ se betumi aya asem we ya unim kwame agyi dai kwame agyi usimini no so o yemi nua na so yemi dey wa ya odi ai unim no me se kwame agyi na wo kan agyi dey so mo do so kwame agyi ya wote kona unim no kona de kwame agyi for do obi abeya wo chiame a wo ye frɛ ne kwame agyi da me ba cho onya me chiame me chiame bi enu a wo ye frɛ kwame agyi no ane me yere ene me nua ba ko ye frɛ no kwame ye frɛ na pinchan ne o mo ne me chiame a o mo teme kwame agyi bi a me ye wo chiame da o bi a kwame agyi bi a me ye me chiame da okọ oba akwasi afrema fie ho a kwame agyi ben na ye ta do be ko ho
Oh, and talk about it. Or see. Kwame Jelo ever catch them say. Afedia wo hu Kwame J Kro. Aha, confirm person we you onano mame. Wo hu on in our area, me nim so on in the war. Anti Afedia person me hu wo hu Kwame J na America no. Ah, so I'm saying I was Kwame J free kuna dia Kwame J for no. Anti Afedia wo hu Kwame J. Afena wa chirim. Aha. Kira me honi mu. Me hu oba no na me nim se. Ono oba ne so woni be ma na jai. Ena enya eno ntina boy no didi matem. Die ntia. Say obi ni busa se die ntia. Die ntia ne se me ni na tem. Ena oso ni di matem. Ena abemu anu so no. So be busa be konto. Wo mo amoto ni nyina se kwa me gene afrema jai efie bebre. Konfoi sesi a wahu saa Kwame J no saa Kwame J we waye okọ wo chiameda banya me chiame busa no okonfo me ba se me ka se se okonfo atam no man na oni nyina nhia okonfo otimi nkan kazana mi dio mese dabe na oyiri eye afia frema ye kuso frema osati be ya ochiame dabe dabe na kuso frema oye oba onitie o sha ase be ye ochiame akoso frema nya me chiame o dise ho na ye ochiame me ye pendi o me nya tabia koso frema say osire o ye pendi ni dise osire ni ni dise aha na me ye pendi di open di zaire. Oh, that be say me who chiame no. Na ye I hope I don't want to chiame no dia. E ka sem we no say no tie. Asem we no dia ba. Dabi o. O say ye no. Na ye nim say Kwame J aye o chiame tie. Ana say Kwame J bi anya o chiame. E di o chiame na ye o ye fe say. Kwame J ja chiame. Se o ye ya o chiame na ye fe say. Na o si me mu jam say friend say. O mo ni di. Me yere nka. Me se me yere na ye. Ati obu akom no. O fi akom tete ba ye no. O chiame ya odi kan na ye fe say. Comfort Cateno. Ya banya wo yare sesi ai se. Atiefo said the abusian kan mote ya. Ninua akoso afrema. Ekunu a wone na wonsia. Eye Kwame J. Kwame J abeye wo comfort ya ba eko. Ochiame. Enti adenti na wochiame yere. Waje na wo hwe no. Eno na according to papa ya yedi nkan ne kasa ye kire se mafo ema ya ba efre komfo na odi gu ne so se wo menuan be ma wone na wonsia e wo ho matiem kura te se sa be ma no eye wo chiame na wo chiame yere wogini di wo chiame yere wogini di eno na according to mafo e kire se ya ba efre sa komfo ya ba kui ho ya wudi na tem akasa no ekoso no montomo asem we wo ensi ne e kire nyambo a ene ye analytical day enti ene de e be ye cross examination oso obeba me pese oso obeba so obeba me pese obeba nyankopon ya no chena oso obeba to se fe no okay wa to friend okay enti komfo e pese ya ba komfo ya ba ekun what you wakati no a ebi ala na de kate wa ka say obepese oni oyire no ene abusuani nyina be hia enti yesia pe ye ne age ho wasem na aka ye no aso ye ni enti ye pese nyame ya aduma echina manitam echina achekura nonkro ne fana wa okay oni oyire fema nyina nya oyire po wompra wa na aka ye o odi oni wompra fema achekura china anopa nonkro ne fa namwa okay na afidie owiasi ochiesi na ye ni abem na ye bemu a na ye fili aha we de eti we de ma ye fe no eye won kra to ne ye won kra to ne eye wate we ya so eye go for wate otio enti asem no enie sese ya no abedwafo ansam we ho e ho nsam no
But yes, still. Antakeba Center, Spanish garlic mixture, and then the capsules. Omodiaba. Dura no more. Free. Emojem. Obi o horse me tenase check akran matatai. O say me home bon. Cholesterol ya dose wo mini peduam. Ye funu no problem abam. Ye say ekuro na abam. What are John Surgeon son TS yes yade odofo. Copper Spanish garlic mixture and in the capsules. E yensuo and an topa ye nanom. Onomoa ebeboa. Ye was Spanish jingo capsules. Why you can't asem chire wa na refi. Ye catch no na refi. Emoje ntumi ne afrusa ne ye enkwa wadwene ni mu. Why ye mere kura mpam. Emoje ntumi ne afrusa ne ma oba ma ni mu. Oho. Sa wo pese akoma ni bo yie. O mensem kosoro. Akwada wo chire na de a wo hunu. Monto Spanish jingo capsules. Emane nonom ebeboa ne pa. Ebema no mentality cavity no akosoro more. Ti usiadi obe. Baby you ton no bia de open wo kwa abodin. Onti bibia se a first number we any antek for nkasa 0266 11 4111. Your number nie. Dr. Fokyo wa man kia yare yo. Dr. Fokyo Herbal Clinic. Adofo papa no wa ben. Owo pechi number 1. Obo asekwan so asem na make yo pechi number 1. Na papa we no so dofo bi atiaton ensan ntentamu. Watch no cranche and san is a winyano. Will be to me boa none it is from. Eh, that video no more. Come on, fan to so mammy. I go for no. Hey, woman, boa, my dear, more your gromu, one. More just a one. Come on, family, mammy. More with the nurse now. You be. And this abanisa, Fanibra Dr. Fokyo. Obi wa, when you're doing so to mu how. Enti, ya the rubber crack or to the bemum, and then we are dear wakotibi. Hepatitis B, a one yading low and a high blood pressure, diabetes, and a stroke. Would you to anamobra, then Dr. Fokyo me bumpunimpu. Why? A juadebia, we free counseling. Ya, one near software, one on see a software plus other software, jump by your mouth into all yadi our day bands a baby womb cranwa, and pai bumwa, ye break it, Eddie Druma, wa najas afa. The number a 0242 155 935. Dr. Fokyo, the number. Abapa more. The only online shopper. One with dinokre, one more canokre. Out of four, what can say you are a you? Abapa more. Call Play Store and now App Store. Now call download the Abapa more app no. Say ya, with your room, enter into the Abapa more. Now when you remua, ube hune papa, dia open no. Oda tiaka famumu na yem famrel. Wevi. O wa no nya call. Hello, good afternoon or good morning or good evening. This is Abapamo calling. Make us say free Abapamo. You make order? You say yes, I make order. Okay, say yem fa bibi mrel. We say ane. Me say mon famra. Na de sefa tanyina. Wo ha popo ni afro. Abedu beje wa de. Sawati asia abapa mo omaduma wote ebia wuni phone na betumi dia ko Play Store ne App Store je number na frɛ yɛn order ye order ne fa so na tua kafa mumu ne yɛmfo ade mrɛ 0555 5 ne yamiensa san bo another 55 na bɛka ho ama 5 na yunum nti ubo 0 a no abo 5 nko 5 no abo 7193 atwato wawie afra abapa mo ya watafo trema sakasaka park ye ne Pan African Bank na edi enimhwe okay Dr. Xavier papa ni nie momfa ne mra moma no ntena mame Dr. Xavier na se wonom ba beduru seya na mo ankasa no moni tua se papa no ono no ye diabetes doctor na wada romadin kan fa papa ne no ma ne kura to dwa ansa no akasa me se madam momfa Dr. Xavier na homa no ye sori ya na mafra yen ahoma ne ba ko nie 0555 0555 78 96 98 0555 0555 78
98. The first one is 0577 20 1495 0577 20 1495 and omo amono ne omba so omo ne yedi nkomo WhatsApp nso no eno se 0243 37 4151 we eye Dr. Xavier na homa entinana wadawru mabru mebeja ma na ne ohwo ye nya no de man di Xavier food no de aya ma no bia no ofie gu mekrata anti jolati over to you nana medase opanyina kwa ba eje opani oho te sei acho ye ho ado me hoye how ena mani nso nsan boa me wadi mfie sei acho mo 56 years 56 mfie aduonum nsia isa wo cha mi mfie 9 ye da awurade nyankropone ase wada ma o mami musaw Xavier food aduani wadi bi da acho me di bi pa but aye benti na ade kokoto Xavier food aduani no yo opani me da ase say Xavier food ya o ka ho asem obi sam ho asem be yare be se mfie nsie ni nokure ni be bia yare ni wie me di mi koduru ye no nokure Kristom na ahomete edu be bi obi oni me mpo no homia na ohome etimi ya adwen bi se Xavier food ya boho dewura manumunuro ye bia anyeme sa na etie de ya mekwa akwaji Xavier food ampa mituano ko ho Dr. Xavier o ma meduro bi bedi na nukure Kristom se senka Ghana empanimfu otiemia kese duro we ko mo ho dewura awo regi nyina so enkosi mame sanse se eduro na ye nom se diabetes eduro no me Paul amete hedie ma no de bia anyeme kosi se ikohunu Dr. Xavier nyame na benso na daroma ene ohun mi a se di MCT nyame ne nam Dr. Xavier so ayem se di MT na diabetes yade wo so pa acho no krepa se wudi aduane no a wo ko check sugar level no omo se sei de di nkan na eduru ba bi a mitimi ko 28 ewoma na ati aba fo mo na ekosoro eti bra me ko Dr. Xavier na me da 18.9 me ko ji eduru na me di 3 days doctor ma me check ye no ma ba 11 me di 3 days ka ho doctor ma me na ma ba 8 Is free wadi me nko meni mbe bi ho na meda wow ma yanhwe wan kasa diabetes yade no wanya bi da say na Xavier food di wanya wa hoto yade ne wo so no enuoma ben na hunu ankasa e wo nipadua ni mu die di nkan sa yale we betimi adwodwo obema ama obe anya adwuma bi okura sense me de ye me ne say na me don so ntentem enti wo ha Johnson oba enti adwena obenya se wo kodwena oba ho adwene no eni ho enti Johnson ma me Johnson sa me fo ye kete enti na oba ho adwene de na bi ni mitirim bi enti no kure ni Abraham starting se me di aduane na nam the report koma doctor afi na ne ma san hyase na ye wow ene ho adom ti amete hei bi problem nyina ye ho anam doctor so efiri ho wow atiefo ye ne Dr. Xavier ena na so ye bo nkomo no opanyini agya mo akọ Xavier food a ye ka ho asem na ya bo ho dawura ba do papa yi wadibi diabetes yade ba bia na ni sugar level ne nam enura wanom emiaya wakọ nenso ankwa nkosi aga nyame nam na dom so ma wo hunu Dr. Xavier ene watiesi ya wote ha wo kasei enti je number no se wo ye diabetic patient nkoa dia tie empo wo ye diabetes patient kura no udi a e boost we immune system no e ma onipadua no wo ho ye den papa wo behwe no a wadane abrante kama ene wote hei je number no na twiregu ho ye sori afidie isu anu afre Dr. Xavier wote se ye wie nkomobo na afre no na ne papa ne nkasa e ye 0555 5 ne ya miensa 78
96 ɛna 98 0555 78 96 98 deɛ ɛtɔ so mmienu ɛyɛ 0577 201495 tie 0577 201495 na sɛ ɔwɔ amanɔne ɛna ebi a WhatsApp ne so ɛna apɛ sɛ firi sɛ mo deɛ mo taa yi so WhatsApp no wopɛ sɛ ɔfrɛ no ne Dr. Xavier kasa sɛ WhatsApp so a frɛ no wɔ 0243 37 4151 0243 37 4151 Dr. Xavier ankasa wa doc sɛ aduane ebia ne agya mo ako adanse a odie no ɔde fa ho yi ɛne paa ne wɔ suma sɛm doctor yo Krobea me dance bebre nyame nhyira wo pa ami ya memfa kwanyo yi so na menchia me mami anti dana free ye mechia wo pa okay say wo ba wani agye pa so ya de na ebeko nso ampa sure Krobea mpanyimfo ne kan ye se alechie ho ye gifra kokon nanu ena ka akum se gifra koku anum sure na mpanyimfo se bomo chichie beka che o se denje mawua ye ne chi bi ani ho panyine Paul Amuako in fact woba maso ye no omobo pa no omobo ye oh no omobo why very weak pa chese wa fon pa meka chense bibia be ye nipa nyini nkankan doctor for no one munum ni ngoma no one nyini doctor for no nyini one ma ba maso ye de one mu gidi todo sure enti aduane minya fi konfa no chi gi na minya sa aduane doctor genu boaten penso na minya aduane no kure pa wo ko no mo na se doctor show wi a opsi kodan we mu kwa obiti ho was it anyway nutritionist your friends are one man na to me because mensia government hospital mensia medical me bi ama medical nutritionist no hwɛ ya was in Ukraine a year pa na metimi mfa obi ama wo se gɔbɛ no yade fese wo nyina ɛhwɛ aban ensa eni so wode wono ma me se BBC a wanya asɛm kɛseɛ pa na mo hunu sa duane no ne aban krata me wode ama me bibia ye correct nso no wantuma fu be me fro na me ba ha ya me se mo hu da wuro ma me no ase se obi baba maso ye biara de ani gie na firi hono ebi ni agya mo akodie me se wo ba maso ye ha ya wo be di adanse wo ba maso ye ha ya ama so Xavier so ba hono mo wo be di adanse na enipa ne wa amanone owo saa yade bi ono obeye den eya me de ko ma won okay wo ma me mailing address nko ade a ene state bia ne nsa beka okay diabetes pa de no kure ni mitimi ka se ne duro ne mom na duane de ewo ho okay a wo di aduane wo num wadura e wo se yade no firi o ma wo wo di aduane wo de adura de ma wo se pane de wo ngo de bi pane de ma wo ngo nka aduane no ho ene da krope anga obugura so betimi atepa ma wo ndino so wo pa me Japan no wo ne de tablet aka aduane ho ama wo na wo di aduane wo num tablet no nansa koye lab koye test nansa pe koye test wo bedwuru antibia wono na doctor manadura wo madura graphic na ekosoro ne ade no kosoro wo madura na ekosoro na wo timi nka no ojaye no obaye Krobea asem ne se nansa pe no frame mo se doctor me ho adwiri me doctor me ho adwiri no se anti mo ho na kase wo se anti dana na me se anti ya wo se doctor me ho adwiri me pa nam da 11.5 ma ba 3.2 abafom nansa pe no me se anti sa me ka kire wo se wo ye ni ya wo beto enti eye duane bia eye si kire firi ni ba mbojam Sana be normal. Sana duane no eye adwuma okay eye si kire firi ni pa enti so wo si kire si na how si kire na how nko adia any a short time a short watch 2 weeks o se si ne free wo mbojam na onyi wa hode enti mo bia nka se ejade Dabi eni aduane friends eni aduro bi eni hon ma esa Dabi na no onyi wudi ko wuo enti sa unya Xavier food ya de no be mene enti nipa no de hia ne so be frɛ wo number no ana me no atiefo ma me mfa ma wo frɛ Dr. Cecilia obanyini ya da won so ase ate no so onye ko an go ka ka ho eye wo wadi wa dance ye ma fo from mra wo mo nsu medi bi ate ye wa uru Johnson Dog nyanko Paul Fisra enti sabre Dr. Xavier sorry Mr. Ofre number no frɛ na fe dia ne nkasa why 0555 789698 and 0577 2014
0243-3745. WhatsApp no 0243-374151. Odi efresa number we na ene Dr. Xavier ya wodi Xavier food we aduane no abado ene nkasa. Mo enti watie diaka eye wanamoni a obetio. Dr. Xavier a wodi Xavier foods aba ena awie yene na bonkomo ewo 102.9 FM utek Asembeba Dabi dwumadie eso. Okoye normal messages ho a amanfo atonkra ni bi e de afa ho. Nana usu adum kwa ngoma eno se sofo Krobea awie memamo ha. Na nana ye da awurade asese wama na awotwe akwasa betu yembio. Nyankopon hyira mo. Da ne da mo nsem we ba mu dwumadie so no. Adesuane ade kire pa ye da mo ase. Assalamu alaikum Mr. Krobea. Sunny Wycliffe nie. Na Rest Cinema ena awie yewo. My condolence to the Papa J family. Nyankopon emfa no kra ensie. Yeda monso mo ase ene monsempa da ne da mo de babesom. Right. Akra bia Asante na awie ma ha o. Ye fa me malali. Manhia ena mewo. Da yesre awurade Nyankopon ni nhira na ho bambo ma no wabedwafo wate. Na ewiase the hinta bia no daddy, what you were saying about LGBT is hidden agenda, but Nana, God will surely judge each and every one of us, most especially our leaders. COVID is real. LGBT, no, yeah, you for the no, so lesbian, any gay for or see a hidden agenda, agenda, and the honorable Tabra Justice, and was your crack. Yada was say, Dane da, wafutu ya, what the maye, a wood you made ye son. Yadidio, we are very proud of you, on our pamphor. Be any offense for a year offense to Mr. Body, and you do for 1 minute, I won't be, and was yakra, and someone I know a shady in JC. Esa, Akantara, or where do Yama, and was anana, media Dabi Amiko, missing Nipan ye, Nipan Sonyan Swampa. So the oben wo they say nana so the oben was say was say the din no abeye no nipa wi eye ni asem ase bibi sa awi eye ni asem on the nipa beka ho nana ya sa fa udi for from mama why na kra me ma me afia se wa ene adujama hene nana boachi yadom kotoko na awi yi omo se menchia o mate ya da wono mo ase akra ayi abusuan yasemi oba no onkai na wonhwe hunu se ofri abusuan abusuan no omomo na momoto no omomfa nkompanyimfo anim makati ewo twifu 34 ne yede makati eno ato sankra wedi aba akra posigi minie barikasi taxi rank ho ena akra menso mewo na abaya no wanya abaya o wanyini ninu aketo a woti ha kura wokonanim wo ya maame panyini wa wonsia why wode wo peso oto na busua twene no okota ba ma wonware ne kura achi wo hweye ne yare da ho ani ni wuom eno ono nso ebehunu ya odi nsi akra bia Asante Margarito Moro market fo no ya ba bia yetua ahanso yewobi okay mate yada monso mase ene mo messages a mode afa normal message ho na mode abreye chane nso sa imboost eba mixture enso etayechi na imboost aduroi dodo na bare nsam na ne se posi ni na aduro no eye aduro weyi a eba ye amanfo anom edi adanse ebe boost we immune system na mana ye strong enti yare bi entumi wo yi obi asichire yade we you be a pressure mujabroso saliva na kidney mu how no anya menstrual problem ubun sensi so why mrempem kakote nemu yade bi wakwa ne nkwa nonom imboost herbal mixture na ebeboa baby eton no bi awura abenya bi ato 0246 208496 eye your number 21st clinic eye expert in sciatica woma ben eba se oto ase wanantu unantini entini mu twetwen woje wo ho anye odofo tutu anamobra 21st clinic stroke bo nka yi o
hweye na amfa anto fam o why yade bi e wo ni padua mu edu nya no fabra 21st clinic yemfa mfidie nya nhwehwemu na yemfa aduro enkan atiase ye won fidie o ye won fidie pa ene wo 21st canteen so ahade yese bra bedi hwesa no pa nonso na yesi bedi ufoni adwene nkwan ufoni aponche papa bi almost so de enye say nam bi ane de sefu o wo mo banku ni wo mo papa bi 21st canteen e honsu twase oba kumasi a ehwia overseas watra afa radio no ehwa wo mo ho omni total filling station ne die nimhwe 0540 311 311 eye one number future life smart food nso e wodwa so na nimdifo na aka nimdi abo nimdi so na omo de aye sa aduane we yaba se wunya bi na se udi a ebeboa aduane no yewu aha no yese bra na be kyerɛkyerɛ yen we yade a hawo mu na wo kyerɛ ye mu wi a yen ya na ebehwɛ ne ama waduane a udi a ebeboa wo ya yade no a etete wo no afiri so amonyu ahoto simple future life smart food ya Bolivia enterprise a yade aba ne yewu Kumasi Sofo line alignment yene multi home no na edi animhwe frɛ yen was 0242 87 8090 offer sa number we ya beje so na meka ensanom ho asem e de kyerɛ mo akra obi kɔ nanim a enya easy o enya bete o mo wo YouTube ene Facebook ne so no o de mo nkɔ so na me show mu video of the day fato so de ensa etumi ye nipa o de hwɛ ambafo de na ohunu de start the for ma mo YouTube any Facebook no mo nkɔ hwɛ sa asem ya American bi ohunu de abra onim on say I just said danche me free nsuo mu ho na opese opie beda konkon so no on say opie a odinka yi ne nsa baako na wayi ne nsa baako na watu ne nan baako na watu ne nan baako eno bi na kwa we saa ne waye and the second one yeah eti we so no ofia ne ho third one we there third one o se ne pa boa and and sana haya ne sa yeah over speed oh yeah over speed she wins so ode okwa na nimo na nso hwede nsa na ye no okwa ni ma na okwa na chi ne okwa na chi Dabi okwa first me see I can nim no okwa here we so already nsa we one day o head nine is yeah pan head is go damn agora amen tia me go for bi ebenaso na endura ene madam baako ene tie efe na Eric and Dabi endura na okoware e wasu abua na boys a womudi na chie yakwa me nkruma kobi na nakobi akwasimo ne no fa kozo mo nyina anti ese boys a omokogya eye Eric and Dabi nyina no e da obi bia ase akra mate aba china me confone de obeba nyambo achina na akra wole wana appeal mesese se konfo bi e wo Ghana ha na Kumasi a na bosum bi me de bia yeti bosum de atia bosum de efense moshi ba menya me hu bosum a ode afriye bosum a ode kodua bosum a ode opoku eti so obi wo sa bosum a efe na tia ne bia se ibi konfo ikura oba no benya tia bia tia de ba onfa tia mra na onfa bosum moshi enso mra o se atia wa momoshi omo kasa no me so obi benya bia onfa me ye dey me pese mi hu obezo hu atia me pese mi hu bosom nye de bosom atia ende bosom a bosom be se fe no mo hia ba bosom atia ba so atia se confirm akon bosom be ten ebi de atia ende bi di mo si ti me pese mi di ba ni hu bi mi di ba ni ehu enti se confirm we no oba na obetime de atia na ba kama ni beje pa oba obetumi na afre no atia nde ono ye honhom oba obehye ne ponkom ana oba de enye saa no more dem bosom ne de oba obehye ne ponkonim enti wo kasa fa ponkonim na tia wamba otwam kro otimi ba ne so an say tia ho moshi ho wo mu nyina ho na de na ada bosum pokuni ho say pokunya bosum din ana ngasa ampofu ana ngasa onti bosum ampofu okay enti ye adofo asemi yanka ho hwene se mahwe a ye bie asem nani so nyankopon ya adomo a okena yato nsafre konfo no ene ne yere omo beba enti nyankopon ya adomo akina
oyosi na hwan nso si wansane si a ne do ɔwe abrewa nguruma very good enti de ɛbɛyɛ no Abdul Fasu Malik ɛna ɔse na ɛnsa yi a mu yi at the end of sign of the end you Kofi Yesu ɛna ɔno nso ka sɛ akra nsɛm no sɛneɛ kɔmfoɔ ne kaayɛ na yere ka sɛ ɔde akyina ɔmbɛba why nsia opoku mataya sɔse akra mekyaakyea mo na tobo akyina ɔmba why ne nyinaa bɛyɛ nsɛm a mo nso mbɛtumi abusa mede de Krobea Nana Yaw Asante ɔgye amanie apɛsɛ makana na menie yɛde dwumadeɛ no si yɛho a yɛ adom ɔkyena kɔmfoɔ yɛ a wɔwɔ kuna yi ne yere abusua yi kɔmfoɔ deɛ yɛabɛɛkɔ ɔmo nyinaa bɛba kɔmfoɔ yɛato nsa frɛ wae sɛneɛ ɔka no saa pɛpɛɛpɛ wae enti ɛda mo ase gabrem ɛtoa so ɛde ama mo gyataba anadwo adom akyɛdeɛ ɛna afei apɔsɔ akora mpafo ɛne ɔbɔ adeɛ kyea me wote wɔ no mu nyinaa nka yɛda mo nyinaa ase gabrem is happiness on your airwaves yɛda mo ase